wakwadu masamo hwa fidie Emma Tromo Bidi Kope Bibidi Asem Mpe Nipa Yaba na Yaba Timothy Newsum Suppress CMS seek the kingdom of God first and nothing shall be added unto you. Yehwehwe Awurade ene ne tene kane na dia kanyina da wo de beka ye ho anya asem ketwa kra achecheku chenku a ye de atumpan ekere ye kasa asem ene obete sompa Asem Mpe Nipa yenka ne na asem checheche bia de bre wo no anya asem ketwa kra na wo mafo ne bebe ya adwena mami bi mami asokwa na berewana sem ode beda Sompa Asem Mpe Nipa se ne nana ne papa enhwe no ne papa wa buruchire emu nkomo no ene feedback ya abano emu odeye papa bronya chibosom ya toso enwotwe no ne da etoso aduenu enene 20th August 2024 krupo twedi apoba se yadom okutwa nsu ane nanka nsu ono ene boss adai no nso amba pa nsima aduenu baako eno tika chiro bi no bi so ka chiro bi se Sompa Asem Mpe Nipa no de asantema agi atum de Ghana manyina agi atum de wiase manyina se ye no o matrase wakwadu masem ohwa fidie Emma Tromo Bidi Kope Bibidi Asem Mpe Nipa no yaba na yaba jumadi obati omna samwanka sa ena the nations anka of Alumba Obatene ka ewo dwumadi we so ohene yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obatene ka ewo dwumadi we so na producer na dawuruma yanya bi ade ebesemo no eyen kwanta bisa Isaac yenya kwanta so Germany na so hwa ena yebegina kokosachi Fletcher eka producers no o madawroma eno mu kajagum e ma Sompa Asem Mpe Nipa e fane tampa na wode afra no na wukọ MC ahoso a Kevin oyata wo boy juma sa akoda no wo boy juma papa na adawroma ena social media handles no yenenam so na wukọ Sompa TV also so a David wonne ekoba jase sempremu abrante ba ko bia beka onda bia na milifini den abrante bi ono so boy juma wo dani mpa ka kire wo bi omnyina eka ho enna eso we ne Sompa Asem Mpe Nipa no ne yakwa koyanim medika ka cho se sisi se menteme ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ne ya pene pomasi bere na ye de amon kama yakwa koyanim na wodofo ma meka sem ba ko nkyiro na anwumre se ewiase asetani mu abrabo no eduru baabi a ya ayere ho wate eduru baabi a ya pebibi yo wate efiri se enhwe masika enkodi ponko ho sabre ya emuda ho no sabre ya sika no da achechede achie no na wo konya no sabre na meka to se pebifa na se wan pebi amfa wa bre da achechede achi na wo ya wa adwene se ekodi ponko ho ena abekwa akopebia wanhwe ana asetena no emu antumi anye wakono efiri se ye kwa ye banyina no ye tempenten kwa ye furusa ne nyina no eyesikasemu eno ti sabre ye da chechede achinom odofo meka to se pebifa wate na apebifa ebetumi aboa ye papa ewo wasetenem me papa wo fa ase Cynthia ono ena ka asem wi wo jama asetabre o se sika da chechede achi a pebifa emane nkodi ponko ansa frise ponko ni mirika eyegiriga the nation sanka bibia bokode vozo be ma awrade ayade ketrema da bodwe moje die fusane die ka kire Yaw Osei inhirane ani die enka ne dini e wone dom ne bambo a da biara da oboyen vozo ye yere firi ho sanso a ne ye da awrade asede ama yesiria college ablabo se da biara da yedwumadie omofre emano ya akono nyame nhire omo senior contractor ne Kofi Job omgusu boy adwuma santemam Mr. Yabua omo boy juma echia omo na ya chia me maami Anita hotel so Europe nso tumfo se tunyame kese asantema wura won kwaso o fa me chia we bia wo bia me hira kose na me hira go so mahina na kwasi boso wura tumfo bedwani so ono cross be amemra se ya betwa yes enti me chia no kwaso ngoso me hira no kwaso ngoso boso ano kwasem ya hemfo no ya ye nchia wo na ye kasa enti ye ketrema ne na fa dia no mudi ache yishira mu kose I just say menchia o man I just say joso no it's na wusi wona sa ada na ye wodi a 70 per kilometer na baby ya chia just say so kofo I just said that me ni shia one on one and me huzo siti and they all can ye mention that nyini o ya o shia la me pela sem na wa na ale be dingo
me pese me gie this yes na no ya we ni awpeni bia anti me hia no oni hwe so yo oni bibi ya ka mu aro oni hwe na ni so o hye me ka hwe ede ya ka mewu ya fanchi akese enkoma nana da man hene nana fusu sapon ene da ho hene nana dwoben omo fa Asem Mpe Nipa dwumadi ni agoro eno amefun so omo tema ho mani fusu wai nam se me yeme maame ayi woni ntin na me yadomo ene ye beba bebo adwuma me bra go kuzuzu wa chia o America ne kodu bafo omo efie hanko na mba mo nti omo nka iko fie bi ma saa omo wo nyina omo bobo omo yes so betu omo nka nyame nhira omo enem ni ze den ya adofo atena se a afutusem no mo twen mechia ella e wo down here ya ella na machia ni sister Zila yes ene nana aha na ni oya wig na am rafini di madam fi oya wig there be Zila Priscilla aha Priscilla mchia and so ye the general manager birthday ye general manager general manager birthday ye ne party no ofanya party no na me say general manager do na okay and ye birthday and ye dedicate show no dia man sa ye fa show no man Awurade nhira no onya ne kase international man ye man koto temfama no ya sire Kristo so apepa manager birthday ne that TV so no we fama no the general manager no onya mereda na openi passe me so onya mereda openi papa wajene kwa manager birthday ye ne aye pon aye ko fa afa na me ko hu no on fa enko ba bia me fi so ho krom wa na office ana okọ baba office nyanyankopon to nkom on fa age ni bi nka ho na ahoden wom na ya hye sama na ya konso ni ma me ne papa nyina ya ko no nyame ya doma o shifiri me fiada ebe na wotwe ana ebe kan se me be ko ene ebe ko fiada ebe na wotwe na ye ko ahuna mem nya asam keto akura nti ni nyina ka ho ya kan we jwa kan nyankopon enye ne kese ya lebe na wodwe ai ebi obi hu se ada na odi ne birthday na wa she black ani ma me ne papa nyina na black try color born pa manager say yes odi amantem san ba kire se okay me ma me ne papa nyina afirim okay ti ono odi amantem san ba okay nti to foso na enura ayi bi bai na aye controversial pa dia walija ye bi ba sisi kwa danka nanka yehwe na amafo ache o madwanfa enne yenye ne china shamo okay and the feedback chichirinche bi wo ene ne ja wo fia wo ne nsem egu ana ne unu ze ne ngwa na ba mato mbo atie ne ebesi ansa na mabetena dime wo ze nsem gu akiri enne nya asem keto gu akiri papa ti yapon fi se yo baby ko manager akacho so de ye ko baby ana afi na ko on so no ni show penwe who's the manager there on kind na minim do beti mai o de ye ko ana o de beba anhwa o de ye be ko anhwa so o de beba je beba bia ofudua na tehwi a wachi usi bokon so wachi ana de se ya won ka bi nhimba be pona tilapia ni bengu pat crab nyunu hyehyɛ ho pa na ya se Asem Mpe Nipa for mu yele mu na market ti mu die me baby say ye na baton no last ni kura ye onim normal toto ageda o dale ye meni office o de be manager o sere pa ya no oni ayi ho a odi o kire ye kan gasima ni firi ayi ho ni wura onim odi next week so ye o ma hene ma men so birthday okay next week na date na Saturday okay no se nya Asem keto am se adwoso ja se empeso so ya mu invite you na Asem minim se ne tebia no edu wona obema ya na me mpese meka se nyame ne mani ni yi me ma me ne papa nyina wu me fansa na me fansa na fansa ya ba no do maybe ya na sebo ma me obaya rada ni epeja no na chi tukro sen dikakra no ya na nyahwe na wa mutu okura tam so abeko na dia ni wadi kan aba na okwa ne ha na o ma me watofra wakoto ne nazoda o metato se no akura me ko chia se fia bibia boko de ntime Yesu ana asem wa me dem ma me na so me kwa nam dem rosa yesu ya na du amafo so adana akoya na esie ho afu na ho afu no me ma obi do iyo makodo
o ma yin nyina pepe abro tie bibia bokọ de Eradiado me ho ye na me gidi sound so ho ye kama de nyame ase na ye fa happy birthday ma the love guru big do nyakopon de afe akane fi ho na tilapia ne banku na ya na oteso ana o de ka ho we no o de ka ho ateso ye niam mi no enti o de ka ho ateso se obi di ni birthday anyame di bia kan se watene mfie so no na ma area se de physically no o di bia kan when bia kan spiritually de okay ka ko wadam na mu anu no but ye man tirin kwa erade nkoso enhwa no na koma pa ya wo edema nipa no erade enhwa so no onye enipa enfanction na mu no ma no kwatente ahoden ene apomden wo my one and only big do I love you so much erade nkoso a enye wadom na banko ne tilapia no for so be ma emma odi ni birthday de na so no ni da kokko mu oni nkasasa emma ada very the full by enka nkasasa emma ne nka ho asem emma nkasasa ebeti mbada nyanne ada ebe ye nkrase ebe chenka dokono wase ntie ne ya ne aka akiri enti se manager so od bibi ba ma nkasasa me de wasem na so ayen sa manja wi achia me nam de achia me yi bo nchia na me kom be bi nam de ye adie ye abaso be ma so wo de kitame big do ne sinim pona ewa ya de beto so na ofo so be na ni da kokko mo e ma se preko pe ne da form sa ne nti no eni ble has ka me kasa me ni baby a me kasa o so birthday na ya de ho bat nyame ya adomo a obi aka na koma nto ne enfa yi ne nto so ope banko ni tilapia sen oze ope banko ni tilapia sen me obi na de bla me dimini choices Fesi so. MC mama fa ye bi ade nto so ye di birthday. Fesi so na menye. Ye mfa ayi mfra birthday. Na ko ye di ye Fesi na men kwa jimra. Sa. Ana mu nini ne. Nti ya hye ne we nya no an. Bi said ya ohene yire kan asem no ye ma ne nkwaji bibia ma manager no nim de obeye. Ya kan asem na wo sa ba sia gu se e man ne sese. Bobo de ta. Ado nya ni di. E ma bobo mpesa. Ba ku ni me ya adwene sa. no ya adwene asem se ke abu awi ya de obeka de ekura na esuro de tia make de na ona sisu dia mama fa yi no me fra birthday no de tia make us for so be ma won sa woni ahofo obi twetwe nkomo enkasa sa so na me kwa kan kira no wate o de wate we are sure no ba sin for me ne kasa kira me soma dabi wate na manager wonte ye o ma kom ne wo fa agora ma dedicate show no nyina ma no ba cho big do ofalumba ne kwaku ne yaw omo se fabanko ne tilapia bla TV ni ba won ya he o de wo wa men di o de problem de no ya men kura be di ase no ye be se wuzi aje no won ho ayi di birthday no then yaka echi kura bibi ya me se sa me onye kura na wasom obi ma ne kwa ba ye enwa ba ye ototo kokumisu be kom kura won to be bobo wa chia ye mo ene kwaku hu line no ba mo de mi enyi abrewa tie mfiri onye ne ne o de mi enyi mfiri e ba ntia de ya akoko amon branda ye ji enyi mfiri ya de meme ka no ntemase a de be onye na ayo so be di birthday so do ye enya banko ne tilapia ne ma na aduane ma ne mom bibi betimi abasa na me kire nya yo ayo ko ka so bayre nya ye wase no aso bayre de obi o ka se no okay afutu semu na ya de bra no e tie orofo na afutu semu amede ebra wo no fa bibo okotodwem na fa bo bra efese wiase abrabo no obi ani wa wapa afutu ani atenatene ho orofo na afutu semu no e de pawo anu yi no wo ho anu yi no e wo ho orofo asem no ba ye no se ka wo kan bi mamia orofo ye twa asem eto me so no ye de kro no eto me so no omanfo ye omadwen se omugu manimu ase no orofo se wo ye wa adwen se wo ka bia mamia enka manto esan ene funam anu yi no wo ho se wo yi ano pa na nwumre pa de si ye no a efisa na wo na ye danse ni tuodo ana wo gina ho omanfo bia no omo keka bia no na ya atesem ene omo beteye nanso wo de na wo gina ho pe ohu de ko ye nyina hu se asem no ente saa
Uhu se sika no a ayira no a ye pa ye de kro no to Oforisuo Aboagye so no na nyi Oforisuo a na wugina ho anu yi ni wo ho worofo eduru babi no seka wo ka bi pa dia ka brante na nkoda afiase se wuyi anu ma baba wanu bia enka ne papa hwe ni suku worofo anu yi ni wo ho so we yan wadwene se wo ka bia na nwumire yi a so we yan wadwene se wo ka bia ma baba wa na brante no a enka wiase abrabo no ko betumi akon akonanim orofo anu yi ni wo ho enu ti ennan wachi emfa masemi orofo bi wano eka bi ekoma sana manfo dodo no na ebo mani kira wo se miefa brante no enko ifiri se apostofo aso ne page wo ha adwene o mantem wo nanso so eduru babia yehwe sedi nipa esitie ne enye nipa yie ma me papa seka uyi anu yie pa enke wiase asetena no abrante no ka wonyane tri edidi mu dodo no a ene ka se abrante no enye wono a nanso so dodo no anu amuni ho bio anu yie ni wo ho wona na wo ho na sentem abrante bi a wili wiase ho ahwan abu akwa okoda baba wa bi dem no eduru ba bi a wokwa akwadwonso no na anu yie no ewo ba ne ho ababa wana ntumi anyi anu ama brante no so wo ye kromfo ya bono ye kuno orofo se ka baba wani yi anu se ne wo fampa ene wo fa empo ena ne ba no no a ene wo twa ntro kakra kra no a orofo ka baba no ye na adwene se abrante no ne mpra no no obeda ne ho a ya mono ankuno amfa kro no anto ne so na anu yie no wa baba wane ho se ka baba wane tu na num tuo kan so onye kromfo a ebi kura kan kwankoba sa ki amona nku no rofo ntia na futu se ma me de ma on se sa asem bi ba asem bi si na se wo ho na ye no kura se oka e ma no kura no edi ahim em obi nya ne tri edidi mu a rofo ne masimo meka nyina no se anu yie no e wo ho eno ti asem ba ye hwe ne kamu no kura e kamu ni kura de bema obi akọ amane ne esen mu no se wotu anu etu a betumi ayi na firi hawo ene amanem eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo kwaku anu yi ne wo Oforisuo be madase yenche tifo ne ahwefo a nne ende benanso ne omo atwan ye ne afutu sem ne de eye tisame de bia me kase ne weda no so de aye no ayeche minimse se ne tie bia no na beye de ne nti wa na ye mienu bia try say odi ai enoma begu akwan mu na ye nan ai hodwo menkase illegal one ai hodwo pa nti enche oyibo national ne mesasa kansu tu kwan o se oche obi akọ Germany wa babidu oche obi bia ke yedu be ma wona o yira je wa akọ de echiam Oforisuo ana afutu sem na odi aba no yase ano awoti achen yiwan kasa bi obi anka nchire obi na ne kro bi obi anka ntino obi ewu afi wiase odi areho ko minimum obi a okọ court na okuti asem na anu nti asem no oni mo hwe dipana ni to na ni mo se meni we na ko ansa no yi na no e bebi wona nam no na no ten edinti ne beba se nipa da sanity fie oto bro no so uni mpefe sa de we nipa so mesi na yeye ene Ghana no ma bi koso me de mfa me hu me de mi hu so me ko kan me de mi hu nti me ko kan ne de nipa na ekọ ha ye di nya Oforisuo ene topic ade abe ya de di nya ene na me hwe me phone super yi bia na ewo so na abrante bi na kronfo bi yi ni phone oyi ni phone no pass de ma ni nwa wachire na abrante na yire do yi no ene wo pemwa sanko bi mwa na nka ne sanka ne phone Ghana obi aduru ho a mai ba ko a
wayire edo no ya fa ne fo wayire we no o susu ho akire man bia wo gina wa na ba ma bia o gina wo nanka ne papa mu no ko wo moa no nanka ne nsanka ne fo ana akwanso ayire because of our gang nti wayire ne ho akwanso anye wanyire ne ho a ne fo no akwana fa fo so duru me bia yen kasa wate anyi obi oh papa ye na yesi ye no eduru me bi ne won take board ya o papa ye etosi ne ho enne nipa bebre ni mpefe se ade ade tu nipa so masi wo da fiase minimo na so me kokan nipa na me koka no sebe o sika ade odidi hiani ne nye na so me kokasa na me wo ho se o hiani we wankasa wanya sa hey ebuachi bidin entene nipa bi de ne kure ahyehyɛ wɔn mu hyɛdan mu su yie nipa so masi wu a wawu die na enye wɔn o na nso me kokan ofosu edu me bi so na wu komu a na te saa ɛso obonto mfa no mo nkawa akwan bi so ɛna ye wo bebe bi so ho a ye bukyere ye ne yankasa mi frantuma gunti mi ne pipragro ewiase de ɛso oblekuo kra na ɛso akokɔ kra me kokan ebia na me befa ho na nso de ye kan nyina ne sɛ ade wo bible tro kunkuma e kan se kan kure ne kure ne wai ena ye kam obi a wo tie bi ate ase se ye hu se lumba ade na ye de ato no so no e wa adwuma mu ha no lumba na oni ha ba obi tan wo tan lumba nti wo so hu se lumba na efa mi wan so no security ma wo fam wo no wo te won ko ba bia wo se lumba mforo so ha globally enso ye de ato so ansa na ntwitwa nye ho no masa ba nipa ba ko pra na nipa obetima twitwaje we nipa dasani enya ponche na obetima kasa nipa nenso ya kan no atum ama na nipa dasani eda my friends a prison and then when him say ofosuo obi the prison ya sentence no eye one word bi obi betima ko nya pagya ne nsa wo court sa asem we me pese ahwe me ache me pese me pamuka esu nipa nda so te na wote sa wo yesa nya me be hira pa ofosuo onkrofo bi wo ha bebi omoda no omuni masam no ho wie o na esu nipa dasani nim se nipa somase wo dem na ya che no wonim ho wie so se ye oba akoka na wo ka se ma brantie ye bu nu kuni na ye one word pe e be fi obi anu ha na be fi na no wo mo bu nda so mo omuni ma brantie no eti kronfo obi afi ne bro no ni fie na eba eti nipa ba akopɛ onye kronfo me pa chop me wono ba adwen na ma enei oni odwen se ye mi hu yan ka me kasa because of baby odano illegal no mumie no nyina ye it better adwen na nyafete da bia me kasa nipa mo adwen nya fast e kwan bi so yen so bone so de but se nipa be wo de enka ma mi twantro se me wo fa ba ana se be mabusuani enka brant ye tiase enso show wa ya no fofroto ono no pe ono nko ane de se na wale be ye nti yenku yenka mojango ampaya ka mojago ana grada meti ase da bra kwa no wa na o ye kunu no ye so omo bo no sa na aja ye se omo bo ne so tomento omo sa me ba kokwa so dem aja na se ya hiki aya sem ke to fuso enne ye ka chi obi bia se o to bro no so se dume bia hia wan no nche se ka ayi ama suade minim papa bia ono no woni ka pre ne so obeka ne kura kire wo ade we de aja sikania ne wo bro no so asem ade to abrantes na me ho enye wono a ubekumi afeda satenkasa me si yo ibekumi okay ya besre ene obi a wo tie bia obro no a wote so emfa woni nipa no tano emfa nipa no do no asem ye de to no so ye de na ekọ no eburu aye eburu so ye kronfo no wonim se enye wono a mesrew pa mu kedrume bia ya no do ye ho wo kwan bi so ya na edrume bia sabi o ye kase sabi ye nwan pepefo mo do mo tabi o ekwan bi so no edrume bi ho no ma de nipa bi ye no ofoso wa mo ani nwan ye de na ekọ so anu anu no e wo kwan bi so ye besre se nipa bi ho kam ne se nipa no susu se ade e odidi ni nkoyi me so bo awua no na yie ento yie ni enya se me de me ne me manko o me de me nkoka o me de me nyese na su nipa no ne ho kwa akokire no ofoso me da se no okay abroti anu yie no wo ofoso be ma tresam ne se sa wanye ama enkuma ibi mo no wanya ama me asafo awrade nananom so kakasa bi se enukre ohwe no edituo eya etomre bia ewa abrabomo a
wotimi hu asɛm bi a ɛyɛ ntwanto so ya ye twade ato obi so wogina hɔ wani ko twɛwi si ahone santemo wohu de na ɛkɔso ni nyina na so no esanse wayɛ mempɛ me ho asɛm nte no oseme de metena hɔ na makoye dai makama no atum na omu ankɔfa asɛm bi a ma me hye me fo so be ma ewiase wo we no sɛ wo sere na wo gi ade a ye de ma umuna nso a ye de ma me ka ma na sesu dua sɛ wo ka nokre na sɛ wo bewu a wo bewu sɛ wo anka nokre na sɛ wo bewu nso so a ekwan akro na so betimi afa so awu esan sɛ ebi a wo soro nipa kro na ne ho akwaji asɛm ni mu no sɛ ne owo body guys ene e wo ye true training ene e bi asɛm a wo de to we sɛ so mi gina hɔ bi mi akasa mani hu sɛ ade yi sika yi a ye ka ho asɛm yi wristwatch a ye ka ho asɛm yi sa ade yi a abrante de to no so sɛ waye enye wo no ene ye na emomi hu sɛ papa asemesi kwasi wo benten ena wo ye de wo de ade no kɔ hye ne mpaase e bia no boni mi akasa mani tua me ye security wa adwumam me hu sa na dwokonkon no papa asemesi asɔre na asemesi dex mum anase bia ne draw wa mu ena wo de ade ne besie ye ade achi ya de hu ya ne sa police fo aba ha senum wono ma ebo search yakọ omna samwa dex mu ye hu hwe ye bable watie bo ye hu se ene ye nubone na hyehye hwe wan kasa security officer na sa receptionist na so obi a wa ha no so wa hu se ni passemesi ene be yes ade na so se oh e bia daddy lumba na so of lumba de ne hu ohu se de wo sitie no wo ya wo bekun anase opeduabro wo hwe odo be fa suma se ba bi nti no ene me mpɛ me ho asɛm me nkoka na madwuma bebo me nti no na waka wano atomu me ka sɛ so no e bia lumba so so be ya sa de no asɛm ka na me de kan e bi bia lumba na so Oforisuo anase bia mimimu anase bi krampa your friend say me nuam na samoa so eba be ye no bia wono so ahu say wo security na wo ho no so no wo so ahu no but oyi na ni te say de wanye dey wo ahu no etie bi krampo na wono no so ahu say wo ahu ni nti no akwa akwadweno kwan ye obefa so a obe execute ama so afiri ho eti senka wo kan no kre na bia nke betimi ache mi ankasa me dia de no be hye wa na so Oforisuo anase emu bia wa yes ade no enka ban betimi aso ne page ntem na wa ankasa no so na dwene ya wadwe afa wo so obekun no enka ye firi wontem but one kan no kure ni nte no na ebu abo onipa kro na wode ade akwa hye no bre kro na so no wo so oba be bo ho pass enyum firi ho anase bibisa eti ebasa wo ya ade anase wo anya ade ene wo bi dafne mu den obi adwuma bɔ no esanse ye de asɛm a enya no kore ntwato so to ne so e wa adwuma mu wo yi ne ho ano baabi ye wono akasa ne colleague ye one ne wa adwuma mu no ehu sanyu ono na ya asa de na so asɛm nkoka bi e na me so no ye yi mede yesifo ntunwo e sa abatatwene enu nti ne wo se ne asa de amatwe me ho afra asɛm ne mu edipa bebre wo so a meka se no wo da afiase obi asɛm a e bia baka se da bi edi ama nti no ene ema ne kwada ho asɛm no onim ho hwe eja mempa me ho asɛm minim ho hweo ene ye kwa akotwa miti wo hoin enti se ye hu ade na se wo se ye kamu no kra enukra bi wo ada ye kan no ha se nom to da bia wo twa nkontompa a wo de gi adasa but enukra bi nso wo a wo ka ebetimi agini pakro no oya akro asa age wo ankasa wo mu kra de asi atiasefo asase so enti ye hwe na asɛm bi wo ho a yɛnhwɛ kwan ye bɛfa so e bɛka no kora wo mu na atimi aboa sanka wo kan ya ebetimi aboa nipa na gene frama ne hunu bebrebe mu enipa ba akɔ ya wo kɔ akɔda afiase ya da na omna samo e ka asɛm bi wo kɔ kɔɔto na asɛm no set sa wo na ne ma ya chi na to prison ye de ne ba kɔɔto abedi na asɛm die na ama so ne ye sa de ne kɔ back to prison ho na ne ma esu yɛnhwɛ sɛ nipa sɛ ne dan sɛ nipa koro no enipa a wonya ade forcefully and I say wrongfully accused ye de asem ato ne so wonyi ne ho ano baabi ama ne nyeye na wa wuje obetimi aka biama no aka sampa asem ne mu no krani na ase ne misuro anasa me kokɔ me ho anasa me twe me ho de afra asem ne mu na wakɔ ne ya no wadwe enchikafo a nipa na saa ye de ne ekɔ no e bia wo no mo dan no wo so be bi wo ho a wanyi 10 cedis ama obi a
nipa na ekwa akoboada enti ne yenhwe ne yenka nokura di otuo na me fa so na me de manu asi aka akire wo bia enam saade we se ho wadwuma abowo wakwakoto fenemu wakwakoda afiase wakwakoda manehunu bi mu wawale egu anase bia ompratwe bia wo mu no enam ntwato so de wonyeye adwaman a wo moye ye se wabo empratwe ya wontwe ye se watwene se ye se mayenfa nto so emanenye ho Onyankopon ya wodi aboakoto asem de mano no de wono opla abo a woni dua ho de mano no wono obekoko de ama Exodus 14:14 ena meja de ama wasem onyakom na Awurade obeko de ama mo so be ma me dase. Okay, the nation sank anu yi ne wo ho. Wo fozu anu yi ne wo bi ho. Ba ya de da obi. Papa bi su denden e de dan ya de dan ne so e pese won tam ne mo ne bo. Nenso anu yi ne ho ane wo asem wi won na nse o topic ne ba bia se free ne Awurade mo aw anu odi no ofozo se wote nsam na se de ko mu ya o kra wo de ho ummuto se na dilala pe ba bia samse ahoɔden wo nyina na anu ye wo ne ho se onyanya ahoɔden na atamfo be ba bekum zamzen okura anu ye no ba so be ka che nse miwura ade a mi pe na wo kire me pe me ya beku na ba me ya save ne kra no wo de emuaye na sie amani kunu kowuo Ananias ne na yire maton asase kama mo amahye bosam de nyina bebo afode wakwa akodu disika na ekose wate bi asie sofu panyi se wo be ade na moton e ni nyina ni anu ye ne wo ba ne wo no wadane na no twa atro Wasinyami na otwa mitro osuru Nyankopon ni ahya ne bo no eti nukura bi wo waka anu yiye ni kura oba no otwa ntro Bible say amunum wa otwa hwewi ni wo kura anu yiye o but ohwere ne nkwa okuna wonim ne asie so ba Ananias ka memma de mo ka no kuro ememma de se de ade ne tie nka sa na mo ye no na na de adai Ananias so se sa na tie anu yiye na anu yiye nkomo aye di ofoso kanse mvua mienu ba akodu onipa kopapam ba kudu onipa ko bonim ababa bi transo ofozo na oye maid na ni fie wura wozika man na ote ne nchen no ne kase nipa wozika man yi wozika na sa man ne yire dada no de ne ho be hihye papa ma ne wale ne se ajapade no wo pe bi ndi oni papa ne wo baba ko a ana sa maid ye ote fie o status wo treat ni good owie ya yo di jam made ni sese wo yo papa aduane ambato di ade awi ne papete so mame akura ne ye ne sa serve ne papa no pa ne yire te wo mu nyina ebedidi ade agu papa diem ebi ngu maame diem ba no ye na akura ne maame nko ne wo ne bra papa ni didi na akura ne kai se papa wayese ade na mebere di eku no di papa ne trans so obedidi ane kan akura se maame nka no kure ye pam me kure ye go papa no ye nipa no obi na no ano se da waduane na wudi ne mede no ana na yire wuram wode di ai pesa me ame bo papa amane ye o pra ye dai na wa ye smart hu sa akura na e ba betwa ebeka ne ye wo ho obeyi anu yiye no de apie na se mi wura woni nse metete wa akura ye wo mo waduane ode ade agu ena mapapa ni sum se metwa wo ba ye be ena nko wo kan yo afi be ma ye mhye no be ma ye mhye ne sa nhwehwemu yira afedo tane yiraji akura ne ye free police amani papa me wanu yi o gatie ma no asem ba akopeo enkomo na akoso na free ba bi o me na me do wundie o ne ye tie ne wo he anu yi kura obai enzo ma akura na kwa afnam ofoso ne ko ba ye nyina nsa posifo ndi akura ne ko na posifo nim die mu ne hwehwemu no mbusa aman ne se na papa de wa bo Brazil nimo ti se kroma Blessed Foster sika wo ho tu fie oni camera bia wona papa sa ha ene ye bi wo ho oni onim sa akora no ndi obese odi mirika ye ma na yere ka ho papa no nko ame enko ye ko fa ne ye start se ye bra tama maame ndi ade ma akora no tama o ka se papa mintimi nya ne sa maame yi bobo no akora wie ye ofre fia report se na me maame se but mintimi ndi nyina na go moyi anu yi o camera kura wonye nipa no wabeyi ano de asave obi bo nipa beyi ano ame ehunu se yonku nipa mane ya wodam nya sa na tie obozo papa bi anya sika pa boa nipa pa oto fom ne no omo aboa no beyi ano se no ye nipa no afedo omu gina ho ka se sika duro na ama na ye sa
nanso oboa won omon bibi di ene ne ekura omu nyo na de ama omo ye pe bibi bone na de ahye wo de ama no ano yie ne wo ho wa wudie me na wote sa wunim obozo me no kasa sesi ya betu abai kuro bi te se Togo Beni Ghana nka ho ya frɛ metro ne MP na frɛ no abɔ ne paasa mi kolisi mu mo ne tuo nkuno ntonkone metro ni nkwa ne kura no yie o sa MP a wo mpeso aso ati se obewu kina nanso ano yie na MP abɔ ntirinti no ye tweye kum papa no pese di dondo wa se mesi ye MP o wabu akwa watima wu ne ano yie kurakura mpanimfo bi o ye wo na boso ahodo api abonte a enye musoe na ya na mo mpasam sa mbubom di nyina aba be kase yennim kanade japo kura kabi minnim se mu jami nsema meka no anu ye ni kura mo bo mu ti kuro mu am obi awuko ye wura fisa yenso ye wo na boso obi betimi di abeye yen anu ye kura nkofo ko na abrantie di police station akoni aba nipa wodi mu ya hwere ne ngwa ya me pesa me kachi oni pa woti animre ne se ukura no ye wo obi abrabo ho ne ye kokunu a me pa cho voice out ate na nkwanhia se ukura no ye wo obi adwuma ho na sasabe ye yi na dia me pa cho voice out na no ye no ehia sa na mo so ba mo obi atukwan a ofoso ye pa danse ba ko pa furo bi oni aye obi nkrata de na tukwan se be ye yaw adwuma bi aba foforo klasika mu odu pe obi ye nsam twa adwuma mu ye busa ni nia se akoye so e good at say o kaka kam ye diska ne bo de ama ni nia ne life adane wa say ni se poto anu ye wo obi wo ompezo obi abra bo besini dadam ompe trot rather bi ni meta nante nim sa akra ye perfect o ye wiemfo ba wo sua kanju onu ade ne nkakra ije ne lances ne boss afra se matoni uka me mo akotu dada ne yemfa mawan wasan ni mate no pese da bi o ye mate ma no asan no de komo obi onu kra nim se ka no onye perfect because da bi o pese o ye mate ne ma no ye ka che on se anu ye ne wo ho ndie to da bi wa abrabuma kasa obi abrabum no mfra manem kasa obi abrabum no nkosoro kasa obi abrabum no ntimi ntukwan aya kasa ne ehunu ye no ka ho asem awurade asem amedi twato ase bie wano mamum bie wano manjirima ye jaro na chire bie wano u bie wano obu atantre ne na ka woni bie asem fama no awurade asem ni we ne ma hotoso onje asem twa adwuma mese wo yo hene kura a wo ho no matoprot na adi nsem hunu a I will let you know ni akwa ya ni movozo okay enu tino orofo na asem aye kacho itititia anu yi ne wo ho se ka ubi wano a se ka ode wano tumu a se ka wo kan bia kan ko wiesa 05513131 05513131 0548 0548 hello baby afre wudi ya to koleshi Odifo Isaiah hello oh 05513131 0551 931 0548 931 0548 931 hello baby afre udi mame tacho me fifi bra hafo so yenti obapa yo mo se ni die emu de papa na se ni na de dia me ka se ka Sompa for mi shia mo ma ke bia nka me ma mi wiasia asasi e da wa ne papa di ja wo mo ni obi di shia e da se e wo se na me de ni wia pa oni fi ma ba ko ba ko di adanse no e na mo tenti o ka se ana so hin ti o ka se nyen na me de ma me de agenjin side wi nti no kure pa se o se tu se ni pa Sompa for money eduma pa mo ye e so ye tie mu nya me nka mo ho na da bia mu nya bi ntamai ndama no okay hello baby afre udi Femi Aboagye make I say free session debito. name yenti o Never can tell mama. Papa. Oh. And you be part of my neck in that don't dress in the Hama. Electricity here. I can get my MC.
anka o mai na mo mo extra fu mo nka iba papa ai it's that Okay, hello. Bonjour. Yeah. Juma Dase. Yeah. Come up for fresh taxi driver given about. Ujina run about no sope. Ujina run about no sope. Obidi kwamfo anoche ne statue no esi ho. Obidi kwamfo anoche statue no esi ho. Papa ja ni tia hwewiem. Bodua no kura no. Bodua no sukura no dendende. Na sikadwa no asanteman sunsum no waso firi soro. Oh. Hello. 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 Majo so katache baby afrefre udin. Yeti o. No. Okay. Hello. Okay, you too. Anuye ewo biwa no so samle to big dam promo samle ya de dama hontini enkasa na eni se nkwafo no infil I mean na kupon kam ho no nhira mo so this is the Okay. Hello. Baby afrefre udin. That this half. Afrefre half mem. Once a more can be. Ma that for my phone so. I think the power is promise can say. You can say and yet and so went to India. And then just something but still more. The come. And then put some day. I'm not I mean, come on, bye-bye. Okay. Hello. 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 Hello, good evening. Majo so katache baby afrefre udin. Yeti o. That's all. It's a program that I must see any way. Come on, body. Now, we are sending to the super maximum okay, and I'm again massive. The massive study no problem yet. The chair will go to Loriam. It will be a moment. No, okay, ya fa ba kopani for frɛ no ensia. Hello. Baby afrefre udin. No, okay. I'm Isra and I'm Isra Mama on 2 months on my phone day. I did the American chef. I say, Manchester, from my very good. Right. Okay, ya for frɛ no ensia anan fa ba kopa bi nka ho. Hello. Oh. Yemfa ensia. I don't think what of a drew baby na se wo kan kora. Kan sisi so na kan kora wate. We say anu ye no. Wo kan bia ka baba wa na brante ne kan ho ankyere no sa. Ye yo tatu bafo de be boy ntaba mu na anwumire ye feedback techire nche bi da chire nya asem ketwa. Ye nam soro ye sai enam form. Ye ko computer so dwede. Emrasisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko.
Ode. Cinema no tutu ba mi timi kura. Also wa tutu. Ayo senior. Me ade a dank heba product I am ti be bia me na ma no mu no chef. Dank heba product. We dank extra. We won ma wa ho tutu ni na e be jai. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. And also the problem there. Senior. What see dank proke. Okay. So won dank proke a. Okay. Sisi ya ni na e be jai. Sa. Odi ya mi sha. Come on, do back friend dank heba tonic. Muni ma biwo. Minum pa na se na mtumi ndi. Na mtumi ndan so. Mi ni bi no no. O chale me taibo pa. Sa. Si a. Madam fight to care na so sure. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amugya nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena se na so me hia dan fight to care aboa me pa yini na from my team madam ho Senior every day I started telling. Boy. Yeah. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebiedie nkrato yi atu Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hienye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bomudi afa abefo kwan so a ye dia ye Precare natural powder CC nipadua na baako ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre ana fa enkodate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie obenya Precare natural powder to King's Walk Heba Nana Boache Heba ni Rapas Heba Accra Little George Waterma Community 5 PFA Pharmacy Kolinak Heba Freddie Mains Kumasi Benyak Pharmacy Nimdie Heba Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Becky Frank Techiman Alaji Kumbila Tamale Sewa Heba Asante Mampong Gapson Pharmacy Koforidua Etufo mfre 0550-19-15-14 Precare natural powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu emu agi atum Okay yakwa nim de wo ba no wanya tenase na wamanfo ebeka ya maame asukwa na wose wadi mfinhia aduokron wotwe na maame ne fie konka yie pa na sabia kusabia nyado owo ni na nini yie adentina meka saa ne mama mienu abrochimem omahwere omonkwa na so tifuni wa apagafo ewo ho ne baba baako na owo ababa woya owo fia hai na kwan a akwadefa so eba wiase no emu nkomo maame asokwa ebeka na ofidie wi so waseka wo pe baabi na wode ne nana na si na obekwa wakọ enim baabi a wo koro maame asokwa memo akọ aba maame bibi abọkọ de na osu di ni nyina de sei ya asokwa maame de na wode beda yen emu nkomo na de yi pa asembe na de beda yen bono tofa maame sisi ye ya ba ni sei me du baako na du baako no oye wo ba ana onu apani no okwa aburuchi one ko en okwa en nyane ko en me ba le ko en na onu ofa oni nu okuma no o ka so bi me fa na mra papa bi me fa na mra na papa no ba no bi jare kwai ma oni akure papa ni mama ekoi ba bo sumba mi nsana mi nu fa no te se e ba na kodu du no kodu ye no so dem ba ka kem ni se akura ni yim no se ade no wasi papa na odine koye no ofan ni yim so
Okaso o fa kwara no o na fa nto ne kopa baby yesi baby di aduro so ama hodo kwata ya o ye am sha wana mo ni mo asem ti se o ko no ko wo no na abadi a ane yo mba ya no wasema me ka me amefere kakra nso dia o medini ko ja no meko sebe kwa kwagina meko ya sa akura no o fia na num bo sebe ensa akura ka to ya wuru de no ko bonsa de menti ase wo se akura ni su nti sa man sakakra dia no tumi ada amne sa dia fare brame ne belefo ne kan se kuroba bi ada ko ba ko na ama nti no fare brame na me amfe ewrade ne beka ne ye bibia mpani ampa wajine bai na me akore bo sumiensa fere kakra jamia da uroma onanti ye take se omu se ayeye otumi abobra ne bi akore itia enfie be ba se nwotwe afie so a na ekọ enkono na edu ho asem ana obae papa obae a o se akora no media na me se papa akora no wodia o so tebe ko die o DNA. Bacho DNA. Nams temi ba pani ni ba abrantie. Sanje enne ko na me de mintimi nko. Je onene ko nkra no ni akodai. O ko ba no. Sese wo de wa ma kuma se bi. O yo ya na ne bai. Na o se wo ya kodai na natna afi ejo kore o faare ko tna o fie na won so wa si ku se bio na ko aburike ebe ni se o ko first pandie ne o man no be mplena na mplensa me hunu ye afi record ye because me hunu ya meboa ko eti wasa me so nya adwuma me sisi me fiase ma sisi wo ahomane ba ko sabi ati na me nya adwuma me de tete wa ko kakra akura juice men tiasie because am tiasie me boa se papa no me hwa obu kwase a fisa metwo wa na abaka asem yi na mse kwahwe ukwawe a die sa mpa o sawo bo wa maka ho fian kireme akure yo tu obusam na msha de be yan se de sine me de min to bin ko kran nti o je se wa obusa sa ampa sa wo bo nti busa me anfe akure ko busa ya o se mbofu na kure ne oyi ekoko ntokwa man sembebe ya manti asiam sisalia de baba na oyum sampa senyampa onka mama sunchi ya me ba ya mo ka se me nko na mo anto mbahwe ya ko duo biara na aja wode hunwe papa bi amame okay entino maami asokwa ode na asem beda Sompa Asem Mpe Nipa said ye wetie wa chichirim kakra no ekoduru ba bi no na akoda no ontene papa nka sika ma ko ma ntidie be na maami obeye maami suso se da bi ewu o penena na sibre na daachi bi akodai anyemobo obapa impom te say bibi abokode ya woto papa nka Bacho bako en. Ana offer mi sister bako. Kasa den.
Bache bakɔ no frɛ me sister baako sɛ ɔfrɛ me a onyame bache me papa no block him na me so me block him. Tese obi abie ne ho. Bache. Tese no frɛ wo sister no de asɛm no kan. Ka che me sister nso ɔfrɛ me onyame na ɔgye me number ne bie mu me sister. Na me sister ne say me frɛ me papa na me gya de me no na me frɛ na me papa no me bae de bache oni me akasa na wa send me recording. There na what recording him. Recording no. Ase opema asem na mesua adwuma na odi me akwa akotu me adase metina domai nkura na ase metina Accra. Okay, eno ti mami asokwa asem a one ne nana e de beda Sompa Asem Mpe Nipa no. Medical ka kire wiase man nyina se ye otententu ba for ye boy ntaba mu a ye nam soro nam fom ye di nkomo e wo aburuchire papa no kan adokodoko sem e de ato akwede ya brabo so a chese akono pa. Papa no e recording e wo fie ha ye bebo ama wiase man nyina se asem ye so mu a ye twene tan e kosi se e bete na ne te no die ne be free mu aba e ya Asem papa ye ko na ye ne odi for Samuel Prayer Council Center ye ne omo enkwotwetwe nkomo simadu sumra ye ba ya ne bebo papa no recording kama ede amamo ye ko na ye ne odi for Samuel twetwe nkomo odofo menhia hembobo ane ho na odi for Samuel Prayer Council Center ho ye ko sofopani ankasa china wo be ye adwuma D4 Samuel do drone one waboa wo mu e wo wiase asetane abrabom enya asem ketwa panipa memo akwaba yedi kan fa nchakese mfiri D4 Samuel soye omo ba ho a omo ne yedi seven kita ho ya bibi ha omo de bedan no ofosho ansa na bibi be ha wa obetu anamon akoba ebi no because ni dipa nya na etimi tu anamon obu ha bibi ha ne pa so sebe utu anamon no enti na de bia meka se okwa so na se obi shofo preach na da pa so na obi tunko ade a abronsamfo ye no woni ani nti no ya na ano oden nti papa yi atuni ho asi o ayo D4 Samuel so onde akwankyere onte asori D4 Samuel nte asori bia se sebe mpedwa asa oba twen na yente yenkwa asori da bi o so de kwa asori for so bema obi obi so D4 Samuel kwa mfa no wo papa yi oni ba bia kwa wa bia first na me ka sa asem we se ye ka so bi she ba bia na obi enama ni ehu se o she sebe dotto bim ana kwatenten se tamani hwehwa na na ebiti yen eno ma no wo ye no ha ya nti de pese ye ka che obi bia se D4 Samuel ye kana sem no o wa hen bobo ano ajaba free na busua fie ho wo do traffic light na se wo bahia filling station ho the number to fa say number ko bu okura na sebe o clever do ho ye kire ni fie se ajaba free house ono atimi wura ho ede ne de na D4 Samuel timi ye eya kwankire enya duru enya hwe eya dom na nyame de adom no na de bia meka sa adom kwa so no ye wo de nyame afre ne wo de osua ye ene wo de ofa ntetiem D4 Samuel nyame efre no meka sa ye wo fie ni ho a nipa enam ye so a sebe mpredwasa ombebusa ye ho asem a ye de omko ho no betima gyenwa di adanse se omko papa no no enei sebe nipa na oduru ba bia ya na emwa ya ne nam so boa no onka na enso kwa no ya na sebe obefa so obeko D4 Samuel na se obenya wasomdue no ana obenya ofa ho de ya na ye penesa e chen se sebe obi beko na wo ho we makase ba bia obeko bia no se D4 Samuel obeko bia no me se wo kire wa kwankire na se uhu ya na se wante ne ya emfa wo penkoye me se opi ba modern anti na ne uko D4 Samuel ho a o tro bibia de ma no de ne number aguase ye de number ne betu number bia wo be frɛ bia na obi bia ko D4 Samuel na sebe mpredwasan e bia wo susu se ade a kan no bia kyene ade ba modern frɛ number no enka achi asema papa sa menganche obi bia no ko D4 Samuel ede na ye hu ne ne ene ye kan se bronsam atu sebe enoma guasasi so manipa dwan tanta e wo mu se wiasa ye de nanso no de ne de afra ente no obehu obi asabe onama na okasakasa ne de nyankopon ebo no no me ka kirewo shebre sesafo no ono obetima sesa wo shebre nanso bronsam so timi sesa wo shebre ebre ayawo ni wiase na wo sa akwa
eti maka twa se me se didi ekura wo didi kura no wo benya nka kwaja kwankyere because en obi anka sha eku no obi a wo didi anka sha eku no ti ne ye kanfo di for somewhere e de ama o se wa wo tu kwan a akwantuo no anko yie wonkwan wa try anye yie yenwa ba ya sema ye kan ebi a yetia ne ye kan anisuo nanso hunhum fam ne bia na sebe normal esom ne doso ba nam se ye nipa nso ntinu nyankopɔ timi fire so ama normal to yie eti bomoden na wo sa situation na wo situation bi ma kodi for sama so ye entra ho papa ne ye adwuma adwo da kosi memenda 3 o'clock memenda de ho to 3 o'clock ukoto na ejakoko no a ye kana so na wo kire se wo de wo ba wo se to hankachi fita na bra fita wato because na onu ankasa nkoto no aka sese bo de akwa nyankoma de bi wo se wato bra baju code edu mebi ho na enton enu ti na akwa yiase a na man bi mekai wona ma yiase no abubu sha bo nton ban na waka wonton mu nsem a kire wo sa na nipa bra bote ba nipa bebre nim enu ti code na da nipa so wonnimu a se onam wiasa de bia obebia na mfa ena me kanfa ma se wonton ade ye nto babia ubi obia na wonko a woton ade ye nto bu okwa na asase de man so nton so ade de bia ntokwa wo so de bia ni sa nipa ne kon ba wonti ase enu ti nipa bi hyede me kasa na me nko aden na nyame bo me sa attention de aye futu why aden nyame wo bo me sai enye nyame emfa information ko nyame eye fia wo frim me kasa Ghana hanom nko na sabe akura ye wono ne adware na yetimi sesa ne hyebre bla akura ne da onye boni bia enu ti obi wo ho a ne bra wo bra nya odi fi ne nkwala ase e na obra beto same no no so sabe mpe ne maame nya na adwe se otu na mo de ne ba ko baabi ne papa na nya adwe se otu na mo de akọ baabi akura no so ankasa no chance hu se ne classmate fo omumu e ko school e bi kura na school kura no ni made e chen obi a nanso ene de sabe no onkata wo no ene wadi busa ho sa se di enti ese se osoro wakako di for samo wo e shebre se safo a nyankopon nam no so a ama wa brabo a wo bo no enkoyi obetima bo awo ofoso nipa bi wo hono mo a se wantu kwan ya onye yeda obi ho a wantu kwan onye yeda obi susu ntrapple mu enso obedi yie ni nyina ye obekomu no de bia ne maame na busua odi ma no otoko baabi ena maame ka sa asem wo nu nwate wo okọ baabi a wonkra wo na so wo ka chense wo kọ baabi obabo aso se ho ene difo aba ena asofofo aba na wakasa ba ono so firi ho a wo kọ eti de bia no wono na dwe se ne ka ode ba be so na ese horo ba ka no so nyankopọ bo se wutu na mo a shebre na ya sesam no se wutu na mo no kọ difo sama ho a sa shebre no nyame be fa ne so ama code no bi ama ama ho ato so fufa number no to dwa na bia no bitikam nyame fa no so ama code no wa bi e de ama o ene na entna ho na bla manhia ahemboboa no ejaba family house bi kan fa number no na efre na ne asofo nketwa no eni nkomo na bla manhia na be shi odi for 101 na ombie code no Emma 0246 66 71 0246 66 71 0504 588 454 0504 588 454 0278 40 55 19 0278 0578 40 55 19 eya manhia ahembo asofo yensi sa ba no so ebiem 0578 40 55 19 eya manhia ahembobo an ehona jakokon aso na koso butu ochina ebeye say you know hwe Oforisuo woman bi efri be kwai side hono bai ne baba akopɛ ana wakwa akopia brochi obobo na okoduru hono na abrantie yi omubo oboya na baba obi de ne ho abɛhyehyɛ no so woni akora ne nya hwe but akora na kwa akoye report say wa repu no ni achi akora achi no
broni ba wakwaya report say bibinia repu no na asem na ye dendenden oba be hia eja kokko no eye na otwe miensa ene eja akora no okay akora na nya no ho enenam woman bi ewo ihe ye bu akwa heye ne ma miensa enkra miensa ne nyina abom ayira enkra miensa ne nyina abom ayira ohwehwe ba bi ohun 3 days oba baje ni code obehia eja kokko no okoye no eye 2 days pepepe no obi be che ba bi ankra no ewo wow na nsasa ka ne ma eye kumasi menhia hebobo na behu sansa nkyerani we yo de otonwade a won yento na oba menhia no obehia eja kokko no na ya salai ne yeto entenase e de ono agya asase yantam no to good na what to good no asesa na tie na ekatwa no ho ahia no ye hwe enyeyi oba menhia ebegye ikonu ye kyerɛ de wonkoye wasase no so no ene osi good akese so de wato asase no wadofo ato wono na so odo wie na wotwa obe oduru ho no onya atofo na ne nyina asapro wo se ento asokra be fie num afi bia ne de no ebehia onya atofo na so afi wei obae no ansoto etibra menhia hembobo anofosio na behia eja kokko no edechina ekopem ne memeda eja kokko no aso osofo jakokko na so na medie madanse a ya medi no papa bi firi Germany abrochi mem asemi na abebo mi wo fie no ho ya danse bi a odifo Samuel ho ye menwanwa o yare cancer ni nipadua nyina ento besi kumase ofa osi kotoka no osafa plane ba kumase nano ne Fox FM delta me hona ne yewo fidadem na wo se de no komensia ahembo no ye de papa no koye cancer ho anwa yo akwankyere odifo Samuel de ma papa no cancer ne nyina mfiri mu gyanim ofuso se ade a enwanwa menhia ne se o sa wo ba akwankyere na de ma wo no wanhwe ya wo behu ne se ya adeketu wa bi na so eja kokko ne die akire okay eti wo dia ne yale kwanko ebi na wo ka no cancer ye kwanko na so beduru menhia heboboa no eye akwanche kakra bi energy ohaw ne firi hono ebia na wo adwuma mu promotion abo se de adwun so abo akokko ma bia na wo ye police ni a no watena hono ma ne nkura be fara si nyina obi aba no abenya promotion obi aba no abe promotion ono do da ho to ba menhia heboboa no odi for man no eye 40 days enu 40 days no na ne promotion aba what one more try dey the ono wako American Messi 5 times okobia na refuse no okobia no last one oba menhia no be shodi for say koyade we obekọ o se papa makọ 5 times niye okoye no okodu asibro ni busa na semba akopẹ na ode ade ne hye ne nsem eti se aya kwantuo aya adwuma oba wawale awo ne ma menhia hebobo no ye wo ahenasa Brabe share odi for Samuel 101 never ji code to hanky white ni bibra never share odi for efri adwuada ekopem memenda odi for Samuel transi yankasesie be share 101 na on chiro adekura ekoso ebusua nimu na wanyi wutiri every ohaw na se promise and fail I know that I am touch case wo hono esanse emma omuhia mema yo lady bi ba hono last 2 weeks wase enya se mema no ense ne pe o mema ne se ne pe na so nya de mema nya ko rafi a mema no kwa onte ne nka biem oba ba nhia obehia odifo no enra oba na mema di nachi okay mema di nachi okofi akwaje list we no koye no wanwane biem wakwaje list no eti wodia ne ya wale asem eya awo eya kwantuo eya adwuma eya yale kwankwa bi eya court asem eye court ahemfu yasem o ma twena court almost be 15 years nie ba bia no mo fa nkoye traditional council nyina tena so aka asem emfa eda court man ne ba ya obeshi odi for someone china de okoye ya judge ne yi asem no aka obua wadi ne be mokọ no ba bi eti se wasem bi na akoda court ena ye ni abrama hia hembobo an beshi odi for Samuel na on fa code no emma wo nye ti a asem na da ho no ma che dia koso mention e bra dwene ntiase so on se de ye kan ye nwa ma ne munti sa asem we okay
Oba bi ni bema chan so many years. Ibi a bema no. Seven punya oba na koba wane pa. Ibu o wa nyani nyina na ye mema no. Obu a wankasa wo fie sasa di wachi etime bo no mapatu. Ene Oforisuo o se yakase edede ano eze de aware de ema pa wade ema bu ni ade Oforisuo kwan bi so no wo ko mo impa ema mu sa wo kwan bi so wan hwe wo bema wo na oba na ne to hwe abeto nwura kwan bi so wan hwe wo oba na so wan hwe bema wo ba ko so beto nwura etini nyina ya kwankyere se wo benya ke ye kanfo amase ko di for samo bema na ne te no oba na ne te fie bebre no wo de ko ne ko busam na kwaji akwankyere se odifo obey amenity maya madwe se ma na me ko animu a na ba madwe mu a na bibia san edan abesanka akroso me ne kre ana se de ade a wonim die besere yenua no ma emema stitu ware a bedam animu a moye se mo obi apra ne se ochena nko a wokwa ware o ma pra ne toto bibia ade bechama wedding na se engagement na baso no problem aba Oforisuo ye kwa enye kwa wa sebu bibi ya boni duam e wa sori fie bi ya boni duam o ba bi ka me se watra wa che sofo no kwa wo no kwa bi kwa hu ne da o ba ne na ti che ne da na yete bo modin kokoyi ni bra na bagi akwanche odi for Samuel na kwanche kakra bi fa number ne sa to bi the number no na efro odi for Samuel 0246 66 71 17 0246 66 71 17 504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Oforisuo how ni amane bia akekere wo no entrasen kase ba bia wo no e wa kirikiri na da bia se de ye kan se apesese adidi kwan enwale how amane bia eda so no eye kuro bi na atọ nan ena wa ya bla ede na mre bi na odifo ka ho asem no man ekuro no se de tie ni o obaaye no eye 40 days ni kuro ni nyina akoye enti bla kumase manhia ahemboboa no ejaba family house efri adwoada akopem memenda anopa no nsia ne fa odifo atena se otina konya kesi ne jake kokko no na so akopem no miensa 3 o'clock na wasole so wo ho na tre ne bo a onsole nya wo obehwewo eti no efri adwoada kopem memenda no bra be hye odifo Samuel na wonyi wo firi ohaw ne amane bi Oforisuo abranche bi hwe ye fa number 7 wasi da bia che so program idie se wanhwe bia odakoro be so daye it was ahanum no nya afutusem ene nyansasem de bo ne bla wasi ochia panti number 7 ba bibiara wo bia no echia Sompa etiefo ene ahwefo nyina mo amohwe mekasa mebodi da bia mebodi na de asamaba me mo bia dine mo nyina meche obi bia okay so for ye beda se jakoko na so ewo mansia ahemboboa no ejaba family house baba TV nimu bia na nam no ya ko akoyanim yanim ten na ye kro na yanim na ye kro no yenko na yenko tie papa no ne nsem bia waka ade agu empawa no so ekofa enhira ne yedie ede abre maame asokwa na ase no akasa enya asem ketwa yenko na yenko tie papa no ene a yene no atwetwe nkomo no wode maye Kevin Noki ya boaboa ye ho na ya bo papa ne no
ede ama yetiefo firi sɛ ya ho adwuma medical ka cho sɛ ye yotetetu ye boy tabam kwa abruche no ye kwotwetwe nkomo ene how no nyina eto ebetwa ama maame asokwa nani agepa mizo drink no ewudwa so omanfo dodo no a ene ebusa bie na 5G miza no so eno so yegusu a ye ton orofo ye konye kopa mizo ni bi wate na aponto nya badi ntuo no nyina da yenko ne kuti papa ne Malaysia Olivia. I'm telling you, the 11% we do no one fact crime be 700. It's very painful. And me yata me gani. And I may go who bro much in the pebia will be a submit my cat. Tia so mamma sutembia. I won't hear you come here, me pedam. When an out in so. I don't know who he am. Was I mobile. But won't city. One, because the first camera every day, I mean, I'm for more. Because person see a Juma, now the year brabo, and I'm going to go to a Jumum 2 good times, and you know, Johnny Philip Jumbo. I want you to say, all life be calling him. So, Juma up as a way in Fountain. 7 Fountain Kumasi, Kumasi, let me Jimmy, me who dear Cosso. Let me you a flock of the Mahim, and walk to you, make me your flock of crap. Se me nyo obi obetu betra wa kra because ma me no di na tem bo no dua ntino e na niam a wo ye ya wo tu free front so wa ye fed up continue ntra ka fi o dan si o dan be for go a obi andem ka wet ma ko tan fi ma pe micro ka me ma ko sua de pam se o pe de ya o mpa me mfanhye me nim sister bi o pam ma de ka me wa ko no ho ma na kire wa de pam no ko from what we feel ho nka mu ntwe watch more a design or a designer. Watch your tactics of design. Like a woody abo brabo. Na dachi no wakoni. Me we say bad mommy baby. I mean we say bad mommy baby. I sent in back by Ghana. Me who say me name kra ko di bronya. Woti ho na me ni wani bronya. E be how me from my ba say Olivia Brandi na ko ti ni bronya mu. That's a good father. Me time with that. Me pay me kan say be bla ko achi. Whatever me can and found. But even them, me jina ho mouse papa. When we go internet say what dia na and me call now me we say didn't boy kuni park mo. But I don't care because me boy me dia Yakopon sisila me. Papa for we come video we for come radio station for no fan to so no mo the whole I don't care give a damn. San we are frame and the chain we are frame adai obi decide me life man me ba life man and I say me life man me ba na nti me nim de me ya kwaketwa when I yakra we nim de way and I misbehave no person be abeka wase okay so the opposite way me ma onye lukumase ni one day take it out from me obi lukumase me take umbu Metakwa mo free kumasa mo si kasa me be ma ona na to bia na di one time I will do because ona na no ho mobo for me get ho mobo so ni obi abehwe no me ni so behwe no bi hwe no ba me die kakra me nya no metim dia mana me be ma so fanto die ni okay good night bye bye good evening mo time kakra ba ma me time why okay enuti Olivia papa na atuna no tu no se ono sabia ku sabia nyado onye kwase ampani se wawo ne ba na obeto na sawram enu nti no doma hinkuru ana asenkran onyum baako na onkyere adwuma obeye na daachi bi odi abone bra omona samu Ofosu edika no ye beda papa na hye na yada ya nananso a ayo batampa se awrehosem no kan se mepesem de menana ne si baabi ansa na makọ omudu samre ya no makwantu nyina yewo ti o ka se wo kọ no ko so magi bibia wo wiase na mum maami aka asema ya awrehosem akolai esese wuti ne nanan se wantie na ne nanan ewo de obi abewu nimfia wadi ne nanan se baabi kura nan ka wokọ a ifra fita e de agya ne kwan se wantie ne nanan ya se man hye nanan ni monyam na maami
Sasambe, Mamma Brewer wedding feast, ye cry, and now the weather a team a air condition me a hope. Na mammy timmy dinner by nana yachi. Na a good to pen shui. As a sack day, a drew by your trema. Or no tear bin and papa casa. Fools were attended to a beer that could and papa, no, he moving a yankee be as abu chenkina. Oh, quite so. Then she a binti. The person may catch and offer see as a yaki way. What did the papa kind? Ubi sit through the matter. He said, when you nipa bia wo ba wiase bia wo to apa bia na at that moment to be pa na wa dwen bia dan abeka ho ti de meka chopa yi yakopon hye bibia wo ama nipa it at the moment wo bedu pempenso be nyame de ama no na wo mfie ne ko na wa dwen so ko animu entanya wa dwen sesebe hisa wo da so yakola o papa wa ma two option or three o se wo pe wasem na de ajabaye bia no be o kan sem bi wo ti wo se so be fa ofiri akwa wo nanan obema nsika to aduane di eno to wo ya kan ye wo ye de tia ye kan ye no nye challenge bia se ye ba be no aye se papa ne se no ya papa so te de ko so papa na sem ko ma radio ne nso de aja kan ne nso de enso ye kan ye nso se be ya tutuma koti ya kan ma na ye ti bebe wo bia nso de di kan ye dana se eti wo na se wo hye ye nso ani munyam na daachi bi ye mme bia be papa me ni nya problem ni ada na se oni nya wo kan sem bi wo ha ye me wanwa se me papa bloke me nso me bloke no misraw ma wakoma nkofom akokɔ ne second mi monkroma ni nye ye da tienie papa na do ba ye wono no he ye papa bi wo ho a wotimi ka se me hwe me ma na daachi me ma be papa bi so so a wonde wo so hwe bi ko na brabo e hia ne da e wo kwan bi so enti de be na wo pa firi ho de wo pa firi ho ansa wo be bre wanse na wo papa wa hwe na wo so anya bibia kuta ebi a ye kan enoma bi na so ahwe ebi kura na daachi bi ni papa te a na wo de wakɔ hye wo maame na wa burukyire wo na burukyire wo kɔ na oni nsa no adwuma e de na wo akɔye enti dikan pe bibi ye wato ama wo so no danka de pam na nso kwan bi tie de wo ka wo se mo nhyew enti wan kasa trase na mom kuma se de wo ma ntam na ya adwen impo kwa beye kura na wo maame ne kura na oni ni nya ntokwa ne kura no kache papa se papa me pese me pempenivo bi na me ko maame ko pa ne chew punkotodwe pa ne che na tena fie ho na versus our life tena me ka cho no because untime no o papa nkasa na wo maame na wo ne yes ano sebe wo ne na yaka eni ba bia sa ada ti e kire wo nyansa wa fidie we so wo maame no on ne first ayi a wo be ka cho papa se me ba oba ne me so maame no ma fom no eti papa maame bebia wo bia papa di manim ne pempenifo bi ne mpa me maame a chaw wo ka sa asem we na wo papa se okay why sa ne mo ma ntra fi okra na why wa fam de so no papa ba fine pa na wo papa yire no ne nya fine ende ya tia ye ntia se sa eti tsasa wo be your mind ni ye na wo papa do hye baabi e de na wo pe ma me ka sem chaw be ma ho so se be ma na obedi akira e me ma no afe na papa na ba wo be nya be ma o de trouser ato no to onu nyinse pe obako wo ka se nkura hwe easy nkura hwe nya easy o se wo akura to na at the moment obaba wiase no wo 40 years nkura hwe dinipa bebre ntimi wo ya hane no madwane eti na me tu fa ka cho se de papa ka no wago asem nim we ya bre wo wankasa mo wadwen mrafom na emum de me ka cho di ka fafa ho na papa hu sampa wo baba bi na wadwen so do papa oba ne me na to wase na emum papa me ntimi no enye fan abra me ne me maame yaka ti papa yi me so wadaroma pepanimu bi na memra me ana me pepanimu bi ni abepa me maame a chew se wo kana papa se o ma ntran fi okura na why wa fam de wo te de make cho no ye wadwe ne mum trase adwuma wo betimi ye se wo koso kwan no wasan adwuma wo trase wo betimi ababua fast ama wadwe ayo fast no na trase wo badwene ho na waka cho papa ahoto beba wo te that's all abrotia Ofoso be mama yancha Crystal view wo hwedwumedie e wo UK ne mama adwoa ene wo moma kane nyina masofa ya ne vidash shiba nso ye danase dane da wo hwedwumedie ni agro na ofoso be ma yemfa sedama yura Dr. Blessed Foster
ene one media mpanyimfo nyina sada roma wonom de this particular platform Sompa TV de abane Sompa radio station etara one aba ya nyame enam so esesa manfo abraba hodo a enka ya tete atonso makwa achiache no ewo mo se ye ne yetina asem no so de nanso no senka asase no eniho a enkenya ade a yenso ye benya nan de ese so anase dwumako eniho anka yenya baabi emetina se yesiesie nsem ntino baabi o obi Awurade nkoso anya ne kese no ma ne nkwatente ahoden eni nyansa ewo mama ne kruwa enkoso anya ma emuso na ofoso be ma de toso mienu mefa sedan so ema yem papa no Awurade Nyankopɔn nkoso enhira no na wonya na adom baabi o obi ya no se wotie ne a na ne ho kani nso so one ne tisesia no so no maami awo Awurade nya okese na ekoso aye obenya nsafo na obenim defo empo minim se de keteche obema esika ye no wosese sa wo kwaji ade wo bebe bi ho na se owurade mo oba na sa de chronic itano de brewa da na irase se wo oba nso no de nsapan ba na yire kro na no wada na se efi se be ma ni radem na yire na etua no ho e na ade wagimi da bia no maba beje ko wanfa ama no ba na kose na adwe o fama na enye hwe e bia fa aba no bo na eche na enye hwe se wa o moja enti maami awo minimu din de nanso no baabi awo bia no papa yire Awurade nkoso enhira no onye wadom na ofoso be maami wo gidie mapase se ne papa esi agina ye na kwa kodu nimpo no se obenya nsafo ya wota na echi se ne yire konofo no se onti ase nkosi ye mpo na se bia papa de kwan bi so amemrefe kwan bi so na se bibi na ye sampo a minim se Awurade ada romant no obehwe no wasesa wiem ama akoma atoyem se form wo ba na femu ene be ma na femu na masre se akwada nso so esa babiem no ma wo meya kwansidie bia ema awafo no wo kwan bia so Awurade mfa ne so nton hyiren so efenwu awade no se benya mpuntu nso betimi akoso da ne dade ama wonom na ofoso be ma me de ma no esie no kakra bi na me ka kire yembe ya obutu ase no mu yesi enhirenie enuminie hwemu yi nia wo pe se wabrabo ebesi wi a enti ye de wonim papa nim bone baabi a waduro no enye kasa pi ene be ma wadwen sakraye wo abrabom enne abrabo no ene walabo eya na boafo we ne ho ona na senia okoyi subambo ne edidi kire ne papa ene ne maame no for so be ma me I condemn it so be satina say no say me papa block me and me so me block na enye wani wu efri no wan nyina no ka asem we say ni kwa akra say obebie wa no ka no wa say no da so by pedi na kire obo ni die yesi di una no wagye na won kwa wale asase Awurade wonya akopon de adom wo ne so na so be ka say no papa etwe o papa block you wo beso asre na nka me hu ye audios voice note e kwa daddy mpacho ne ma ye nyina fa chem no wasa ba betena say no nsem papa block me na me so block no e na o frame no phrase me sisters wonya nsem papa eka sisa wa brabo ne sisa wa adwen ne bu ade fa ni die ene obuo e ma wo papa ene ne yire ni titu ne yire no fa ni die ma no nya sa boafo we ne dia wo beso na betia hudwom no e ya na ne ho ona wo enipa pi na no e bia enka yanyante sade wanya ne ya yenya akwanya kwotena ye papa no mu fie e wo sochi mu se ya e bia nke ne na mo kire obi wo ho a woda so epem ba bia wo pem o because wonya obi obeso ne mu ntin o mu ade na o fa didie nso ma wonom na wonhwe na brabo ko e mema sem manya ba bia sini ade de a unana na fam dia no wanya no Awurade nkoso nhye abrewa 90 sen o so 90 sen 98 aka just 2 years no 100 mami hu se December akokola mpo atu o hwa ne kola ne se de wo sitie na ho odin sitie na me say hwe ne sini ni dodom ba akokola ntu ye Awurade ahyira no awo wonya nko ya wate wo nana no ya obaba se obaba be ye no oba be hwe wate ansa no wako akwaji wa home wate Awurade mo onye nchofo so be ma mfama no nseme das okay ya so kwa no hello wo fe Nishi zanka yanko ika peke ko when bibia ka ho element man yanku yenim story na we cho me interested parent me pese me bowe ni guntem akran de da no yesase ye kache ni bi ye kache ni amon de no wasaye biem na me ka kire ne se on try so obeye ba mo onye nua
abraba ye bono se wi nua to fada nua enye force se man chop money na emu meba na ye asede emo obatan bi ase o man ba aduane ndi so officer bi e wodu ntimi ntoma ahu ni dia ene ehunu ho se wo ye ba ehunu ho se wo ye nua eba ntimi nkase papa block ma block no e papa kan me kan bi je na eba ni sa ngon ba nua betima ka se menua no aya de e mahini ma block no ifiri se nyo na atomani die ndu ifiri se be wodu no still a obehia se ye ntomani dia hunu se wo ye ba wo ye no sa obenya asumdie na ya baba papa na ba so aka nse awurade nyankopon hya ne de ani ntu wonye ni ye na beboa wo no a wo ye obi die ya wo die ye we de akoye wo de ntu oba no kura ni ho biem no kama sa sunsun no mfa ni ye ntrase onya sa wo ni tirim sa akura na so oden akura ni mu ade but oba no anamo bi amene na tu penti me de ne replace ne ba be yin de amana broche bi wo bia na futu am de beja papa ne se ne bei onka na homo mpa na yere chew na emumu o ma ne ba ne nkotana na yere ho na ware ni ntimi nkona nim ono akoro onye ready ube kan 1000 times oguduru obe ya de fufuro onye ready ntimo nko se na ware onyankran ba bi fufuro bi ba bi ogosu adwuma ne be mana tena ana ase se de obe han dan kura ebi kura sumdie chen se wode ne be kwa gotena ne fie ho kakra metima ka che no opozo okay abadwafo akasa na me fa na se emma ma me ya asokwa ledi nyame hira wate firi se wa anyenhwe ha firi se wo so kura wo akontu bi ewutu na ukuru mu no akodai obeye dai eno no watu ho na mo anu yi aba nyame hira wate na de beto so papa no okura akomapa oni ne bai ho adwembone kura nyame enhira no na enen koda na aba no okoi o boy ana o boy what can be happen what can be happen ni what can be happen emema no duru baby o so onye bi okọ du asanwonyi onye akoda to what can be happen ai no wo dia make ka kuzie o kan kro obewu mama ya so koyi tempa masam me fi me se ona na wa kan bi afa wo hu mpa cho ai wo hu so wa kan bi afa me hu enti yan kan kira kodai se ma on fa memmensi nani so e wo so pen nsa na adwuma se de ne papa e ka no na dachi bi ono na beboa no etietia mama tiesi no kodwuna adwuma ba ye ho ate trase susu sesa se adwuma me pese mi yeni na ye mo papa amane o senkan ana adoma henkuro eno so no wayimu baako ate kama koma tro yem na mo wani mmra fom wate ma se ebeduru ba bi mema no befuno mema no unya adwuma na o hye niska na mema no mu viwo ko fefo mo ni kada o moto a boso men kro se na obesa ba si akoda no ne papa no hwe no Oforisuo Aboagye me de bedao ye wabrabo yi wate ebebua wa mama ya skwa ebeda ase wate wa ya de lecture penny bi hwe Dunkwa nursing and midwifery training college Mr. Samuel Kwakujumo okay the message aba na so nti nyame hyan pa no hye Dunkwa afo nyina okay okay mama ya skwa ebeda ase de oba no anya abedu ya sem chichirinchi edachiri moma trase orafo yankoni kopa mizo drink no ene 5G meza ne bi na aponto oni abadi to no medical kan se ochi akoko nam e de kan ho de se wo hoho a efapa mizu ene 5G meza no manager Daniel ewo 21st clinic ehwa overseas ni doso pum okwa ho na benya bi na watu Bikan supermarket tabawa ewo Anomanji post office yakone kopa mizu 5G meza ne bi Mama Esther ewo Outcome Real Ventures Baptist University mizu 5G meza ebuzu secha ewo ho na Sachi Enterprise ko abenya bi atokwa company limited KF Kiju Enterprise ewo so am he ya oni room hotel ena edi ehwani mo pamango abrosa anim ase ho pe ena abenya wo mo 21st clinic is sciatica special for sciatica no eso sisi na afaze mu na akokom na yade bia ye pa ntim yade na adwumaku oba ye na sciatica otu ase
na Ghana fo nyina ni agye wiase fo nyina ni agye no 21st connect or for yankoi na yankutu yasiatika yade no asem 0540311311 0540311311 na ukọ obuase a council quarters ubenya omo ewo ho na Kumasi aye ehwa overseas yanko na yankutu siatika yade no asem Accra Domi Market Sunyane Kranza Techiman 21st Connect mini or for yanko hoy na mekatro se Europe tour no so koso Europe tour no 21st Connect yapaya ne fa baby na Europe ene nam ne tu yade na asem or for je na ebuku appointment wate se Europe nko ade ayi tu yade na se na ye de amawo 0244915116 0244915116 Europe tour or for ofa number no a omobeba waboboa no no ma betu yade na ase amawo koko yade bia yi pa nimgu ase yade koko na koko no nipa odidi ko widiem bia no koko ewo so odofo koko ni betu atu ase na yetu ase ne yade amawade apoma ato nyina no ni nyina abapro akogu na uminim okwan kun koko wani na so wisi na aposa nyina koko na yesa ade no odofo 3 koko capsules koko master and I make come from the Amayankutu Yadiana Sim. Colina Keba, Danny Heba, Misty Heba, Apidank, Ubenya B, Nadia to Yadiano Sim. Or for Yankway, 0546 107 107 0546 107 107 na Yankutu Yadiana Sim na Mwapa. Aqua to seminar a express group Yafankodano. Se Uko Suyadia, Uko Yajuma. Express group or for moving conducive can you Canada, US, UK, Australia, Germany, him for an person or ya to seminar and that express group of yepa 0249 000448 0249 000448 then na inkutu young fire to seminar and that express group of papa na yenko enko yenim de oba no anya trase asem cheche da chiri anya asem keto akra ye otetentu ye babo yenta ba mu ehfa ne yeko mubehu ba bia yeko panipa memo akwa aba e ba cho ye jo so bibia boko de asomdwem wa ko sam ne se amode beda so pa Asem Mpe Nipa se yenko momo a ba cho ye frame ko mi efri kokofu oyeko oyeko a e wobosomtwe mensinim ya ye ben aputi oja mampo nana mampontin ni nana se asia ye boafo oni ye enoma bi wo hono ma se ya mampenfo amem ama se ye wura asante mewura so antia de ebesi wo yeko no ebia ediboja asem ne beba enti ne yeti ye ne besi fosi be ma wada roma eye first march nana mampontin ni bi bo dwa wo yeko ebe ka kire ye se yensa ase e wo yoku aido didi so akoko wo so no obefa 2000 acres woni asante mawura yewura na na otufo na na wadaroma onana mebodi ampage mu wadaroma mebodi aka asem osi asante mawura ene se omefa yensa ase 2000 acres no onfa ma estate developer na baby oba be fa ma estate developer no so koko wo ho enkrofo ajapade wo ho sesi a no nana mamponten hene normal odidi yokoman no ye dwene ho a ye nti ase ye ti ase nso a enyeyi okoka wo si yemfa ne mra ye wura ho yoko ensase eye ne dia enti se ye wo bibi ka ye wura ya bona ya ba nana yakwa yokofo hene ho ebesi ne yente ho hwe yaba otufo land secretariat ehon so mi fanse apedwa hene ho na ma pontini ka che so obeba eno wa ama yukukura yewom sisi a no asase a yetse ye de be community center ya ba ho esi ye be homecoming na ma pontini hene aba be farm ankrofo aba sisi amu develop ya asem no court sisi a court de injunction atoso so still na am gusu ye adwuma okoka what the squad police on beba be choose esi a memeti ai on the land guard ya be hunu ame what the squad police abe hunu ame the obeka bia o se the obeya na obeye enti madaro ma ye de betum anim na aduru ye wura anim se de na namamponte ne de ya yekufuo nie enti na anwumre ye wa ha
One hwan e wo kurum ho. Ye frem kwaku asumi. Mi wo kontini fie. Ye ne yedu oyeko mamponti kontini. Na de ekoso oyeko no emfa asumdue ma. Ene ememu oyeko no so no. Me fanse me da wo ma no. Me da ememu oyeko ano. Na de ekoso okurum na ye di police adakura dikro da fom. Ya wada dikro da ho no. Ye bebe chi ememu adba ko abla ye park. Ya omusu omuton ma obi o me dade na me ba ya le me ba ko tu kokofu me ba ye no demonstration ya ne ye be ya mo be cover ye no musi mo kwa akoye dikro aye wo park ne so ene memu aso be kwa akobobo ja memu ase bi etuo mo fo mo antie enom ko ka kire de okobo tent ne se so akobo tent wo no de ya mo so ma hihye galon ba bebo asko police be chi abemu aba ko unit committee ni de ne kokko tuma na dwobre no ti yensu ye ma ya ni bre ansa ne ye abemu anaba ti di kura ye kura no ye no wo street so ya ye wo ba bia o say community center ye si community center ho no ene de na na mamponte ni minim de ode ye waje ho nyina atuto tuo ma nkrofo se oba wa ye bekun enti sabi ye betre krom ama sa no ma wo yakoso a ebedu ba bi usu di police with the police ebedu baabi na bia na akoda ne ma ebedu baabi na bia na akoda ne tuotuo na akoda ne sekantwe enti ne yade abeda mo se madaroma yese yewura ye na mamponten ne de ye yekofo no enti nene yetia anwumire Oforisuo enti community center no waje ho sesei waje asase ne ho nyina ya ye de enim de omo ya no ho ya community center ne ye ba ono ana so ya kwa titirifuo mu dimu wo yoko say ye homecoming because chrome there ye homecoming yetio ye homecoming ya ban ho am ono am ye date ye twa blocks aguso ye wa anwea ho bibia ho bia o magini nyina fi asase no so even o man blog we twa e chrome asesa de yi o madwuma adwumakuo ben na oso obe develop asase no adwumakro ni de wose omo ba ba yo te setema amo ba ya yoko setema enti sisi adan be sisi adan omo fiti ase na de ko no de se yen ya anka ho asemo a se oso okodwu ya ma me ko agu because baby a oso obeye state ni de ho nyina ay kokko sabi ho no mpokra anso no ko adwuma ni ye na state house nso de Oforisuo be ma wada roma se nim se state house yesi a mi amiti ya mintimi nya sika nkotobi si ebeji ensa ase de ma ese developer mi amiti ya menya sika nkotobi enu nti na me yani abere no na sabi na na se oba na ye betena ase ema hihye ni ye di a sabi obi anu okirifo Asem Mpe kodo enu nti ni ye wa ha na sesi ano na ohene ona hwe nsase ewo yokoso eba cho yoko de yoko kuro no enko odi kuro ni kontihini because me na kwakuta wia me na kwakuta ye yoko mamponti kontihini me na kwakuta wia ena tete yoko nsase ya mpanifo wo yoko gina anim se me na kwakuta wia ena kuta peg odi sisi yoko nsase yoko yakobosomtwe kura eyedada efe wo bosomtwe eya yoko se mu fa cameras de call yoko sisi a ukobusomtwe kuro nyina kuro dada eye fe ewo yoko me na kwakuta wia na woni abrofo ne nam sabi wanko school da enso ne mpanifo e bai asase ba ko ni ato amanipa na Oforisuo be ma tidi e koso okuro mo no si e ka si e betena ase ni aye nhwe ha saa da chi bi ni nchirima be yemobo me shada abakosemu minim de ntia ofiri mamponten e ba adwoko hono de agese yene na natwetwe nkomo kakra e wo saa kwan so yakọ computer so dwedi emra sesi ane nto nkomo ne so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no. Eya sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baby a womu ho. Fre 0540 311 311 0540 311 311. That's a 21st clinic. Womu ye sciatica expert. Hey sewa, me hu acho. Me na no me bisa e kra so kwa brochu. Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyimedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano wadi she drinsan. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml kor. Au no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into washo na way from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posotano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, Bermensio. Nomno nyansem, enton ma obi a wonya mfie dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi, FDA hwem agye atum se eye. Kuafoi afuye na saduru hobie mu enti wo dwedwe fertilizer afiwei ubayusu ana esanse afra se fertilizer wotoye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso ema woboka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ayuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans, peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia ye ton ya yoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yegina ho Ghana ene Africa biayo oje sunsum kronkron ni moja Edru hopiemu food for thought addition omayini ya wedubuachi onyame akoa ofremu nyina se August onyame ne mu appointment asemu ayakasa ho ose there hit boy free asomafo semo etiedio no nwoche nyi mu miensa na David nyom etiedio watwe baako nyi mu Jubilee Park Kumase anopa no sia pepepepepe na de ube enie wasifa plain paper na plain sheet mienu dia nyina jogu baako so na sadam wo pepo funu media ha nyina yahye no wo baako aka
ho eniema papa wo pese si wo wabrabo eno so kyerɛ no wo so hyane so sa eye candle akwankyerɛ na fa wo candle ba ko kan na no na ye beso ye de abompai Liberty Conference August edition the heat ye bebompai ye bebom na wonyame beties ni boy ni so oman ni ya wadu boache na ho fadie ebe nyame made adwomtufo ni ora kwaku jesi minister Kwame Jedu minister Kofi Pepra wonom na betso twom ahokeka kwan the heat August 31st proposi prempa obuadu poko Calvary pema kokodrufo the friend is that what sere dom no be kanya ne ho ye be kaya tamfo egu oh glory hallelujah one more time okay ya kwa nim na oba Asante mamu ana se oba Ghana mamu na nanom ne won sase na ewo bi na ewie bi sa na hansase no etie asema ye kan na anwumre me hokorafo na naso de ensase no ma developer impuntu kuruma foso se da nhyehyaya ankoso yi eti ebusa se omo hyeda sinkonwa adwini kuro no ho se de epese ye nie na entiase aye adwuma ana se patapa pani yemfa nkomo twetwe no wie tie se no asem no assemblyman nim hu bi ebacho asem na eba no start say estate developer but daddy na assemblyman timu bi by na nka nkyere assemblyman say obekati so that very day no na estate na be starting wa ma assemblyman amane if DC any commando mo buy no kura me nya sure say obo mamane because yakọ DC office oba ene no are so osisa ne nkrofo ne estate developers ne buy say obefa 2000 acres na ye wura nim ho bi na odi amu no ma develop intinu die ewomu no na assemblyman nim ho bi say estate developer ba be ye saa de no kura nka assemblyman nyini senko beba se de na si krumo potin se de kro no mu de se asumdua ma hono de ase perepere ye na anya adwuma de a voso be ma wadaro ma yinim de bisi akiri because ma chew no doso ena ehunhuna ne doso ehunhuna doso krumo dodo mi ada ye be ye na nakusi yi me hyedam nipa be du ne ba me ho kwakwa sumi se o de wan firi kroma na anwumre ye be chew me fam ne madware me fam atare hye anam ko gya di krofi o sa afi de ma bre omo nchime na ba biom de mbeko mu fam nko because man ponti ne memeti asesi a onimme man ponti ni 8 adudu 2 ni omo nyina obia ni ha onimme omo nimme ba kwan no omo de yokoman fa so nyesa na ye di nipa fa so nyesa na ye ni partner because ye nu nyina ye nanam na de ho amai okura na Roman school si ho ena Roman school no ya mu asase ne foforo ena abubuo ena ye si ye community center ho osisi chinchina atwa ade no so unya bi ma ye be ye wo so ye be bibia ho ofiti ya wo se ho no de wo wafa uni ye ntina ase so nka ahwe Asem wo Ghana hapa yakona ya ne ODK Heba Clinic ye no mo antwetwe nkomo Brema West na omowo orofo yenkone enkosa ye ho yade wate da bia metaka na fidi we so ama me ne wansa yade nipa benya so na ye yade kuru ya ye kwaba ye kansa asesem panipa memo akwaba bibia boko de kama ODK omo ba ye no mfinsi ase ni ODK de enkane nanka ye frɛ ye clinic etwa 40 years ye frɛ mo say ye Heba Clinic yeah okay ana echina ya rebranded na ye ODK to ODK anka say etwa 2 years okay sanity okay na che say edino necessary ne munwuma de ensesa dadana yentio yo enuano medamase onyankopon asomdwe enkan bibia wo hwɛ me ODK Heba Clinic ye frɛ me Dr. Nanapoku na ODK yeni babia say you Kumase Bremain West Shelf West Station opposite
kane ye clinic wa wane ye adwuma oban kran so aye obubu ahye Accra Academy School na achi adjacent ehone wo school ne nche wa ba Accra Academy a ye bo adwuma gidigidi no bubu sasade ba de ne ye ODK Herbal Clinic make say bi emre bi wotehwe ma usisi eye wo ya usisi aya wo ya saa wanu maduro bia enko binu atie mi ye pa woso wanu maduro bia enko nti usisi ne de nya de abe kontinya de abe no maduro bia da tie mi ye pa wanu maduro bia usisi ne enko se affect wa chikase no spinal cord na sa aka no o chikase ne ya make say okura de bi kura aka wato dem wodi akọ hospitals akesi bi brenko enti wonnim sa bibi do timi sa yare na nyana bia wonya anu aduro men kasa bibi do ntumi nsa sa yare no de me pesa me ka kire wo ne se sa yare we nyina abrofo do ntumi nya ho adwuma je sa bibi dro na bibi dro ne nyina so ni ODK free crime ya sabe bia branch okumase se ye bata kwanso abeka ho ye bo adwuma gidi esi a wutie mien bomode na gi number no sa wonya gi number ni wie pe ansa na matoa de make kan nyina so me number ni 0559 32 00 39 0559 32 00 39 and I say 0544 929 758 so friend number we ya baby a wo bia na say ya send ya dromo be send ya mo say so buy ho nso a obeba e na oba beduru ye ho nso a ye won fidi ade be hwe oni padua ni mu say wo sisi ne say o spinal cord no say problem aba makase ne bia twist kura na ye behu ye be ni na ho adwuma correct wo de o call hospital baby a say do o kwa abrochira kosa yare me pa cho bomode na bra ye ho the betro sa bibidro enkane ne se de na nanom de bibidro ye adwuma no e da so ye adwuma na sisiare kra de nde oba kra be mu adura mu watua eno instant tua duro ne ko na ho nto ene o ye hwan oba obetua se oba na office onnim ya me kra metimi atua wo ena pese oba so tua so ye ma ho betua kama ye bo adwuma gidi enye easy kra ye betua wo you free eno ne atua wa yesa o mema de ho bema ne bema ye ma ye mre otimi fire orthographic enkrofo kinkan mu da bia ne yiri nyakọ okra na otete ne yiri o se ne yiri fun down na se ne yiri ko rubber from kra na akofa fun o hwe so o hwe se ne yiri obi afre ne yira obo ntimi fire unua ne sisi ma ye mre mini atie mi ye pa wan hwe ya obi baje wo yire obi baje wo yire afri winsam ti asma me ka tro no o de odia ne se wo be fa ODK for number me say ya bia branch ba ko Kumase so Bramai West wo ya ji hona wa ne wo ya nia ne ye kasei e say asesan ye din no ODK bomode ne bra Bramai West honom no oba ye be mo waduro wo de no so afa number na nkasa ene o license na so certificate kuta wo frɛ number no a na ya director wo wa Accra so ba bia wo bia ne obubu ahye Accra Academy School na chi ehɔ ne ye wo na ye kan se wo sisi ukotodwe on se wo sisi ana se ukotodwe kan wo na ye wo ya no ene onai kra otia okra beka se ye dija egu nam misraw asema beka chi mpani fo so banyansafo ebu ne bane en kana sam bomode na bla ODK Dr. Nanapoku na ye mfa duro ni bi nkan na tie me ye pa enya no nko ne yare a yesa no obi a wonya yare afa ni se stroke dia kana to dem no ba no beto nchia be mu adura be ko tie mi ye pa stroke dia kana to dem no mini tie mi ye pa wanu maduro bia nko o starting num stroke aduro 3 years ni uda so num aduro enko stroke no nyane nyina na physical ebia spiritual yare a ye ntoma yare de metimi aka kire no enyane nyina na physical obia yare ba bia okokoji stroke aduro no wako hobi a mo ho to mbato nko ade ohu anto edi bentra e kire se problem ho enu nti na wunua ba ma me wa se Dr. Nanapoku me number na good TV ni so fa number na frɛ ne tumrika na bra ye clinic honom o ankran ya me so baba bubu ahye Accra Academy School na chi o Kumase so ya Bramai West Shelf West Station na Bramai West na opposite
baby a ye clinic wono ye clinic dan mu a ehwa na ye wo oba ye be kire wo sai abibiduro ye nanam no enu dada na no mu yusu no ye da so yusu abibiduro yare bia ha obia no bo modern na wo so ya homa no 0559 0559 0559 0559 32 00 39 0559 32 00 39 0554 929 758 minute ye me pa yes doctor yes abano so biem yo 0544 929 758 tie me ye pa obanum wi sa opesu ojai ene odi ke me say what men kan bia nyame na aboa wo ma wani nye o is also le asa bibidro nye obi betan radio so tv so asa bibidro nye no ono ankasa sa fa akira be pa bibidro ne bia sa ne ho yare menua yare a obanu maduro enko na de betimi aboa ya bibidro enka ne nuane ani edi na yare ni ho yedi apapensa yedi adibi sa ne nuane na ne nuhu sa ene to yesi akra yare na sa wo ma ne to dinas wani a na kire se wan hwe akra na hwe na Asem Bisi empanifo wonuro enuro ho me che wadro ba ko sisi a tie miye pa obi a wakwa awo so sisi a wo ni mo aye den a ontumi ngono wo de fa enchene abode ni bi na fa adwene nkruma bawe within 2-3 minutes oba wo afa no ho afa ne ba me dia che free doctor Sisubiem me se obi a wakwa awo so a wo no ontumi ngo tie miye pa me pesa me kira wo sa yanimu nuro me se yare bia ha obia no aha na yatra ha yantra nche utna asana kane ne bo nani sa yese sore ko sana ha ne tie wakwa awo so awo ni mo ya dia ma wontime ngu yese yede sekan be kan penkruma dwane aba na penchene abodie ni bi unya abodie ni wi a no paadwe e dia kan wi na minimu nsuo within 5 minutes oba wo afa ho afa ba abra yemfa sekan kan da tie mi ye pa ena me chawade na mpesa me kira wo se abibiduro no ye nimde enu ntina ne yaba hase no ti number na me ma ne fa number no yare ha wa wodi akina enko no obi onya gonorrhea ni gonorrhea obi okodware nsuo no nya gonorrhea obi okọ toilet bi so okoye no na nsuo no bi bogu na ase no nya yare gonorrhea obi won so onya na bemma na oba nam ena onya ye Ghana ha yo okro bi won ma so odwo nsuo bi den acha benya gonorrhea ya enya da bia na adwo nsuo akiri me kan kra kire wo eda bi wadwo nsuo benya gonorrhea na sa gono na benya no wo be ko enko da ya obi won so odan na obi ne da odaye mu eno so tumi nya sa gonorrhea no odan na obi ne da onya gonorrhea obi kwaya masturbation otwetwe ne ba ma sa na ne ho aba otwetwe ne ba ma sa na ne ho aba ena me ne wo ka se wonya problem won ba memu e wona ne ba ma na pinsuo ne ba ma na sole gina within seconds na asini trase menua fa number no tie me ye me se fa number no ne ade ba bo fa number na freye de ha obia no ka kire odikefo o ka ye be kire ma kire wo sa oba na se betimu yare na e ba mu aba se ye ntumi so e ma oma ya hososo ye nyisi kakase kakra obia otimi ba oba ye be hwe o kama o ma me yan kase fa yare ko ne kokowu da bi bra ODK Herbal Clinic kuma se me se ye ni ba bia se ye o braman mini atie mi yo braman kuma se braman e na ye wo yo braman west shelf west station na chi opposite and now Accra so no oba hon so a hon so ye obubu ahye Accra Academy School no achi oba won se a billboard kese e bodan anim ODK Herbal Clinic yare a odi achi na enko no tie mi ye oba num wi sa wa num wi e de na wonye ye na anim sa bibidro bitimi emen oba no unsa kan oba back okay sa bibidro na me introduce a kire oba num wi wa num waka bia oba ne so onyae tie mi ye pa obeba me am woduro na da fra kra na aduane ye obi won so de France fufuo o de ma kra no onya ko ne yam se kim wi no oba no num biem obi akọ onum wi kwa no atwese kan de besinsi ye be mo woduro do onum koke do onum tramadol tie mi ye
do onum koke tramadol wi enubone ensa fa number ne frɛ ya frɛ ODK Herbal Clinic ODK Herbal Clinic fa number ne frɛ me kan maka cho say wo typhoid yare ha obi me pa cho me pese me bo yare ba kudin wo yare ne okoye se ehunhun mo yare me pa cho oba no de ne ko ba bi ne se wi ni koke ne tramadol no ye no ono no e obi na ye no pa cho enye ye ni so afa ne brɛ ye de haban no se wate se haban ye hunhum ne honam mu unim pa me bo ana wonte wate se haban ye hunhum ne honam aduru oba ye de haban no ye be prove haban na kira mo Onyankopɔn ani mo nyam e mo hu se Onyankopɔn de tumi soronko ahye haban mu saje number ni biem mini atie me saje number ni biem na frɛ your number is 0559 32 00 39 0559 32 00 39 0554 929 758 0544 929 758 Minia ODK for na ati enka no bomade na fa number ne frɛ me kana me se dia wodi yare na achini a enko asma for dem mo ba na papa because oba be mo adura mo afi aduna be no wudi kan no aduna ba fi ite no be ban tempa mo amoda mo hwan kro mo no obeda kakra be kon maza sa de ne de guase yare o okay obi wo ko kasa kwa na nanu kan no bon wotimi nyina nipa mu nkasa number ne ku TV so fa number ne frɛ dia how bia no aha yentimi ncheche ne mom bebrebe beka chosi yare how a wodi akina enko a wanum nura enko yasi hunhum yare obi na aba odua ena fa hin kosi hin ena yo na nabi ne mbe ko fa na dua na Dr. Yebre na yebe number ne fa number ne frɛ medamasi okay yane ODK Herbal Clinic ena etwetwe komo no dofo metaka na fidie wi so se ama me ne wan se yade nipa benya so yade kru ya enuti yemfa yade enkodan ODK Herbal Clinic na otu ase emfa emma na nwoma enkonkan doctor yebeda se yi papa ede ya na otwe se ne yebesan ahia orofo ensase ha adwene o ensase ekofa asemba o ensase ha adwene e wa santimam ha o eyasem panipa yefra Osei pacho yefra me Ajawusu free na baye me wo ahinkuro na beti yoko ya ahinkurofo a ye wo yoko no enti ya na temi yedi kan express ye ho se ahinkurofo ye te yoko de na so tembi ya hire se ifra ahinkuro ese ahinkurofo no ebi ne kusa ho anya se ebi ne kusa ho bibi ne de ye ko ho ade ye ko ho ne se enye bone ye hwe intim jakari wo no 1697 ana ede ye ko krom ho ye kokon ye abakosim mu no ye nana efe no nana amanko akani oni ahinkuro hin odikan ana okokon sa kon no woni adunko hene ani asante mai ene kokon sa kon no na sa kon no ne ma ye ka kuro no ko na ai se wura abofo bi na ne wo ho na kuro bi ana ho tie ko na chi no could be 2 years kuna lasted for 2 years from 1697 to 1699 ewie ne nana okra yewura se obani ne krum osan betena wakoko na wie ntim jakari ye ne firi ho to osan back to ankuro ene yewura se no tena ho ma wade hye ne tena na wade kohwe unchi koso no ya nkokwa to wade hye ne tena ho a eso o ma ne ba bi tena ene wo hye wo hene bi se omma baby ntina ena na de hye te ho ye koso ye de bosom kwa ye bosom si kromo ba pem na from 1697 up to date bosom dey the say asome but we almost asome na yekofo na nka so munni ma de kronti e frɛ ye asome sefo no ye bosom din ne ye ne nka sa de ye ahinkurofo ye ade hye ahinkura ade hyefo ye di ahinkura konwa ene ye kokko ene yaka kurum ho enti otumfo ma ye tena ho no nyeso ma ye tena keke o hye wo hene ne o ma wo hene kutwa sa asase ne ma ye te ho na chi no
yɛde onsa ade hye de yɛfunu enka obi man so anokwasem isie ye wo ban mu nti obi wo ha yɛde ne ba hinkuro ye wo ban mu hinkuro ye nsie ye ba bia man sie ye yɛde ne ba ban mu ne ya besie no na nsuo be wo yɛ frɛ no woda nsuo kɛseɛ yɛde ne twa na agifunu na agifunu ba nan ɛna yɛwura tee Osei to the first ɛna nɛso de yɛ de kora sɛ Osei to the second na saa te so nti di nkoro no a nipa koro no na asa betena konwa no so to wote sɛ ɛnoma saa toto me wɔ fa mo no ɛna wɔ se no ɛne mompɛ baabi ma omunsi ade hye na mentena ma me wɔ fa mo funu ensuo ntimo nye saa okay ensuo entumi anye saa na de yewura bakosem o orafo mama mo ninyi o mama mo ninyi na 21st kana anwanwade a wo ye hu ye ko Europe tour na se kwa de baabi ade ani ebehia South Africa ye koto ho siatika na etu ase o etu siatika yade na se ye ba South Africa na ebeko Johannesburg Switzerland kura ebeko Zimbabwe enu nyina siatika no na ekutu ase orofo se ye ba South Africa na siatika no ebia ye wa ginamba no na ebuku appointment wate ye ko Europe ya manfo ani age papa 0244915116 0244915116 ye ba South Africa ye tu yade na sene de amamu kama pa we 21st clinic nkwa ene betumi ayi we de amawo na ye ko Christ inspired ministry prophetess Abigail Santoa ewiye birim oyanwanwade pa na ye ma amese de be ne hawo how ben amane ben ena odibeda na otumi emwawo orofo waresem no ye fa nkoda prophetess obabo oye pa saa na yade bia ye kranko eda wo so duru ba bia osika sem so ye basa ye nko prophetess Abigail Santoa obabo pa ye ma amese men kan kiro se bra ne mesom kwasi ada som no amanfo ba pa orofo awiye brim no nipa ehu ekire no eno ntredu ba bia ade bia dane nkonnua da so bia no ye fa nkoda prophetess no ontu asem emfa emma kwasi ada brane nsom efrise nyankopon ni mu ode saa ena osmen kanto se benada counseling saa counseling osmen kanche wiase nyina se wonyi sika nyankopon de ache ne kwanto no so de beche kwa kuada wo ye oje som deliverance no o paifa hudi no oje de ama omanfo efiada so osom nti wose brae na ebra na yensom nyame be nyame na ne maso aye ne ma Sokoba Empire new site ho ena prophetess Abigail Santoa wasebra na yensom 0243263899 0243263899 prophetess nema enono obo heba and medical research center do atwo manu odofo yemfe ya de bia nkodan obo na wose wode heba betes abedwa so saa ena wode preke se pada bi abedwa so odofo yenko intubi na yemfa ensa ye ho ayade 0257475506 0257472506 na yenko obo heba and medical research center ejapayinti ti ewura eni suade hunu na adwen panti osimentena ma me wo fa mufu ensi onyenko enti yenkotwa eban mu enye sese ye yo yemma omo eban mu na omo ade hye wu a yesie omo ampa yekotwa eban mu so maaye ye wo ban mu from almost 400 years ne na nam omo wu nyina ho ne yesie wo omo ana wo maaye baby so ye bedo adidi ho ye fa no pa bidi ohin koro no anu san hye no ma ne san kotwa asase ne maaye mamponten hine ba ya wo so waje ebemu waje bemu no waje baby o ma esi no didi no baby ya tena na bosom ne si ho ne nyina waje ne nyina ye pa ye nko kan kire otumfo se waje no otumfo ka kire ne se wona de ma idea o de ade be ma esi ye ntimo kan kire otumfo de ya waje ne se anana Asem Mpe na ka kire ene se wo na ka ayo hene ena wo so betima ko bo ye wura mane wose ye mfa ya Asem Mfe no so no wona de waka no waka waje yeso ye tumu se esisie no wo sisi abusia no ene ye man ho se wo ma ya sa asentena so ene ye man so wo ma ye baabi nto enu ni di ye wura ene ne nyansa ne nani suade hunu wode ma se ye ntena woni mo asantema ho ban ntitie ete wo no ye o purpose ntie ete wo nye se ete wo se ye ho na akire se ye pe baabi atana de kotena ho
nti yewura de wakaso waje asase obi ani hu se asemka na ye maji asase mfuru nsem eda na watima kaso waje asase afiri ho se ye ba wo na so senke pe ba bi atena ena nka ma ba bi tena ho dia asante mamu wo kwan se utima ka se emra so hona ye kurubi a meje masase they said momo dia na waje ni nyina no hono estate developers no business dan bi ho ene hono kwa akura no twa ye asase ne de ni nyina ho so na kurumana nkasa omuyemfuo kokko ne no ma ejina asase so nya asem ketua oni nananum si nkonwa oni obi ansi nkonwa amo ya mane wa mfre ye wanka hwe ankyere ye wa mo obi amane yes ya tie no ya fanso ye panyini ya kone naso ya kone fie buru emprebensia ya koma mpontia hemfie ya nnahia yoko ya nnahia babi bebrebe se nana asma okan busa ya se de na nya asa anu kura de wose hu yin ano o musa kwan ya okay mon kama koma ntum ye mo ate ntina mese you tententu ye frɛ bafo ye babo yentabam na ye musa producer modern bobeya o frɛ nana okay ya bada etifo so ase ne ada nana mamponten so ase ne mpenefo amoso asamba se ne se obi an kwa ku producer aresa na no agu obeka kire me okay anti de wo mu nyina ne se ya bada mo se asem sisi ya na obi a onimra hwese kan na moja begude ye ne yete ayempere ama moja ngu nti eyesa mo de ba asem ba yem se numeri producer chese ofre senka utina nanu masem se bia nkanye se wo kirem ni monko obusa se na wada ma wade hye abahanum ede nsem bia beda we na ko emojasem enti nka taben ena nka ebitima ba na so na wabetran sem se nana ekasai ni mo wode phone dane ma se ne chia mi o se wanyo asem ko free ho ba ne se e wo recording e chese yes se ke banana na zam so se untimi nsore nko na so sa e se ofre ko telephone ekuta for purpose enti de nana o tifri nana ho ana o catch producer ansan ese nke so ba se enim ese ka asem na according to nipa ndo kan ewu se o de asem na ye kan wasem o de be kokot em se na no ne ade a abetin sen wiem na ofosu ye chefidie so a ko bitimi ba se dua bi abu atokwan enti mo nsem trofo mo nka se de be ya moja nkohwie ngu ana se chefidie so etimi ka se nsu ato enti adawafo amonam kwa so eya adwobre wo ye ne botae ne se ade edi moja hwiegu beba ade edi ntokwa beba no se nipa ne ba se bia mane ba bi tra ne abusa na no asem wo ni entie na nanu mu asem emoma bia sipen ama ye ne yankasa kwa capture pen ewo demonstration bi a ye koye no ye hu no ma bebre no fo so de pese ka nyina ne se ampa ma be kasa panifo ma kasa na so kwa bi so no se nana no mutie ne asem ba se ya na wo mo mukuta nana no phone no ye besre se pese ne nana kasa o mo makwa ne nana nkasa because of so se to kan sinsem edi ewu asem o de akwa ne ade panifo ba ma ne ye ne o mo de ni akwa bi sa na meka no ye o mo de ni e wo kwa bi so because the ekoso na otumfo na mo ba bi na o se otumfo se ye nyom chise na na soma sebe ye tai bi sada ye timi ka se bi na na ye kana se no wo soma nipa ama na chia mefo aba no mo so abekirem ebi ku afitiam ba we de wo ka se mo ne se wo kana se mpa se de be ma sebe asantema adwoa ye ne nsam trofo ye ho akoye hi eti de pese ye ka bia na e de court asem akancho but we de enya de bia sebe mpredwasa obi betim ne court asem akancho bia asem ne beda ho sebe ye nti ehese ye ti o manu asem ni mum ye frɛ nana na nka nana kyerɛ mu sɛ bia o muma no na ho na bia da sɛ mumra but the mpanifo e ba do mu kan de that's a want to abobro na sebe mpredwasa mebo atwomase ne ade no ofo so si ama mu ba bia nsie na sebe ye wura asantema so wura na sebe asantema wura ye ne kasa ha no chamoja kogu a minim se omo so be kwa konya ba bia kasa ye ba so mpa kwa no ma mfi yen enu nti ye asemu na da hono ye be se na na mamponten ene na chankonya asemu no mpanifo ya be ka o masem ni ye dika hu bi ama ye be capture demonstration bi the way ne say no mapapa ye ne no ye be bo na baso se nya no mapapa nso a e be ma ye wura so ate se no nti na mo ba ye se mpese ye wura so te ye wura so no sabe wonte se ye ne ye te ya bi na wakɔ no ho ti asem wo ye o otumfo anya obi asem me meti ai wa ba me ho wo be de no ko otumfo unless o di fa baabi
enti wani de omo kan se chewe se enya niam na ye omo nemom omo susu se na ma mponton ehene ewo omo ka wa fo mo abati ebi anet sa ebi zo anet sa enti we de na daroma se wotie ne a penifo ba ka omo asem omo che history chira mamre ene kwa omo fa so kotra ho enu bi na ye ne ye pe bi wo fo so ne bebi amamponten wei ene bebe kuro wo no edu mebi aye ne omo mutie ko omo ntia asesa na mamponten na ede na mamponten ne okodi ha eye history da ho ti omo mra ma kirem ne enso ma ya tiefo enti se ade a ebi anana mamponten he ye no se ne kwa so a ana se nye ne kwa so enu ti na panifo aba se de be ya ewura otumfo beti sa asemi tietietia okay ye call Liberty Conference ye call bompa ye ne ye dimpa ye na awiye bere mama hene ye dubu ache yakopon ache na doma chede ene ode ne se tu so ani ne nhira pai orofo ye call Liberty Conference kwa adansidi amanfo edie no utifie die na wo ye na 31st August edition die anod birthday pa o ma hene ye dubu ache se for plain sheet now how woman ye nyina trotro dano ye kwa akwahye no eno ne akwankyera ye de elko August edition no Prepper assembly wo ho na dwumadie we ye di no odofo wan kontema unya baabi entena enti Liberty Conference we ano din yi papa anopa no nsia na ye fiti dwumadie no ase kontem wanya baabi atena ni mu na de ekoso nyina no wo so watumi anya dance die Jubilee Park Kumase na dwumadie we ekoso odofo ye ko ne akwa ye ne adimpa ye ne anum bi asa aka ho ne de akwankyera tato be fe papa Kofi Pepra eye nwumtuni odinani monyam onwumtum baba ta akiri sa ena kwaku jesi obeba Minister Kwame Jedu enso ede enimonyam baba ta akiri ewo enwumtuomi enti Liberty Conference we no anobe den anobe nam medika aka to say liborium eye liberty freedom eno enti enko pai fa hodie eno oje emfama ye ho ewo Liberty Conference Apostle Dr. Amegashi ono enede Amegashi eba and spiritual center eba he sunsumu anwuma nyina na Amegashi se obepai afiri so na wo pai afiri so no na wo de aduru aka aduru ne de haban na wo so ofiri anwunamam aduru ne nyina ewo no ho ada wo no aneka yenko ne yekotu ya de ase ewo Apostle Dr. Amegashi eba and spiritual center ono ene kandifo orofo wonrupa yenko ne afia hawo yamane yebo yadem yefa koda no Kumase Makru Old Police Station wo ho na behu Amegashi 0547 044 307 0547 044 307 yenko Amegashi ho orofo nsuo no toto sedi nsuo no esi toto no OCP fertilizer ene ye kamfo ne de amount na OCP fertilizer na nanu makuafo agye atum omasoma mo kan nyina ne se omo no baye ntumi so do so no matumi atena bribra no bam sa no a na sika ene ba be show botom OCP fertilizer medical ka to se wokọ agrochemical ba bi tonton no a agric extension officers ya ne bi wo ho kwan obefa so na besesa fertilizer and egu umfudie na se no on be kire kwan so nko so kura 0345909437 0345909437 yenkope OCP fertilizer bi ebebu ayepa abrewatia ofo so be mama me na se na menchia na nasasi mamponten hene ba bi o bia no mera madin kan aka no ofiduam asem se na asem bi ba na nsen chesa se minim se ne awosi etie na asem bi se ba na sempi wo ho na se wanhwe ne ya na kwa wie bone ewia so weni mo weni ntimi wa ya na tete wontoma yebodin nyina de wote ya nte de wante nso so ana se de oti wie nkrampo wa hu mo asechire na nananom anso so ma no ka wo masem se wo pedom na sa opamo dodo a mpempi na na ya wonko wo gina wo bedwam ana sa apaso wa bla wo de hye nko anso no yesi ni kwan se wonante nti akoba so de hye nko anante wo kwan bi so na nipa na ye de kyekire oman na se nipa na wo ne wonom e de kyekire oman no se wo ne wonom nyanta wantawa ena hey ekina kai mi fi se wo se nananom hwema asumdwe ba kan tete nananom na ebu mai 82 bi ekita wonom na no odin but ya de bu oman no enipa ya ewom ne sebe ya wonom so no wa setere mu ye die beba so
na emom nya enipa na ye de wonom echechire wo man no ena bia won japade ba ko mienu bia wo ho no ye kwakoye timfo ni akwakowro won ka wade afa won betiri enti yesre mi akasa mi wurasa da roma ye ntimi fiti prekope ye nim sede baabi atumi won e ho asem ka esitie wontimi prekope fiti prekope na won ka se me kɔ na patomu ana se me kwa akwasra na ana se me kɔchia de na kwa akodi nkomo no e was a bookie appointment and say obisa for we no on to kwan say ya fra na natetefo so na say bia ye bisa ne da ye betimi aba beto no ne ne na twetwe nkomo a enkofuko bi di aba beto ye nimu yi na se chia meti meji asem no chia me a wo ye ohina no wo e na wo kasa de mo ohine enti dia bae no for so be ma yentimi nkase free chia me na no ne bae because chia me kasa wo kasa manana enti na pa cha say ye ka asem na or the ever court no no kan ya no atom okwan bi so ana asesen e ho ne mente ase but all the same enipa ye nipa chia me ne na bia okasa ye ye fa amamre ne amane ye de no enkonkon wo se bi kran pa okasa ye no okasa e de amo ohini ni tie bia na se no no so be se wo se kire ye ka kire se esentrefo some party through for ye ka se ye wo ha se ye be say obi image ye tanish obi image ana say ye ba be say wo bi ni din pa ya wo twa to so many years wo dia prape na mom ye wo ha se num se be pretentene ne e dia ma enipa biada enti so obi ba ha se no mu a obesiki public advice enti so ba ha se no mu a ye no yentimi nkanensha na se yempamo ne se bia eja wodutuntuma bo papa eti o yem papa prekope sa so na nana sa nsusu no eya mikunu prekope o yemi wura prekope yentimi enyi yenya yipemu wa ase nom yenyi wo bia akwa ewo yedwumedie na yedie ni mu so wabana se ye fretete so ni ahwakwa pa betimi na nansuso etimi ahia se wo ma ase no mokrampo na yemfa ni die ma de ni die se no da ne da sompafo Asem Mpe Nipa fo yetutu ya na mo di company fo fie da eti se bia ye ba ne ni wo ba betena se bia ye bisa kwan na aka kire se bia kwan na ye fa so ne yafoma menim de na na chia me wo pa kire ye eti ye sre na da court nsensam ne de court nipa na wo ho ena lawyer fo nso mo ye nipa se ye ne a moja kro da na gina ye mu but ye twe makrabo se na di ade na se odi dom so wodi nipa so na sa ade bia wo kwa ye no ebema moja ahwiegu na wo hire ye wo sa wototo niema ema asumdue ba no wono ye kwa brewuo ni ye sompafia ye kwa ya na se e ba ye me mama no kasa enwa pi ovo so be ma me ka kire me akasa me wura na ma ponten ne se minim se eniema hyeda minim ye fa ensem ntodwa obedwa srede sa ana se ye fa nto abonten sa bia bibinti ene bia ma wantimi ne yankasa ma menka ne sa ene bia odane na kasa mu no anasa kasa no manade ma ne chiame no ba chiame no yesremo last week or the last 2 weeks ye kwa ahemfie bi kwan ya chiame ne fa so kasa no e wo se ye tete a chiamefo ne binom ofo so be ma wo kasa de ma wo hene wo ye ohena no eti asem bi wo ho na se bia ensentre fra ebe mu a ye hwa kwan ya ye be fa so ene wo mu be kasa ye wa ahemfo pi a chiamefo ne pi wo wa wonu ye nsentwerefo enye so okon nsentwere 22 say what they ba betra Sompa say no na say other station no de akwa kasa but okasa de ma ohene edom ene animdifo titru atwotwo wro wonu ma so ba wodi se butu adon kwa yeye e wo amama mu nyina na timi tu o madamo e de bo ohene na say so wo wakwa ye ohene kasa mafo no e wo se wusua bibi enti se be ya me ka kire na nanom ne titu we ya benti na me ka me kasa me wura ne wonom me ka kire mo won kasa mafo no won hwe na kwa bi wo ho a abrani brebia no mo orientation mo kogin entete ye won sentre adwuma kwan so na sentre ni ba won cha na so obi ba won chanya wo wo de we wo sa wo kasa kire no na wonum akwa ka asem bi a ma kire say wahina no eye chiame entina ne o chiame naka wahine naka e bi so anu wahine no so no eye ne mind e bia wo pese wo ka ne sente no ye hwa sade ne yo fo so be ma ye be ko na asem ya mi wura no mimi ne ba bia wote ye be ko ni aye be sa afre ni biem e bia na nya ho na obe wada na bia pese ko no ye be se be kwa akotwa kwan ye gunti no ye be sa afre no won je so na won kire ye kwan ye wo se be hu no ne nyina metra se ne fa ye nso entu ye ne pe asem na no pese brempa cho me de ma no asim das Dankeba clinic Dank natural health care complex na dank ba ye no wache pa
Orofo ahotofie no nyina no enye kwa wo if it's a dank otu yade ase otu so ebi nkam orofo kire wo ye adwuma pachi number 2 yemfa ye yade bia enkoda dank na enyoma enkonkan City Life Hybrid School no one no na ebo ho pe ewo pachi number 2 dank yo dank oye dimpa orofo yemfa ye yade enkoda no 0244017556 0244017556 yenko dank wo na enyoma enkonkan family wash no golden duo ediaba feminine wash golden duo ediaba na sa feminine wash no mema nka ho ma omdi sisi ahemfie ne hwa ihwam aduane bia ede bia no etumidi aduane ede no ene edie eno nti no said the feminine wash no amanfo ka ho asem no oba to bi wate ye de sisi ahemfie ho emprenu dako odigu nsuo mu a na obogu mu a na ayekama ma honyi hwam mema aduane omudie Order for feminine wash no aloe vera de no amanfo say no ye kama yasmin no no so ye kama pa na menten lemon eno so feminine wash no ebia de gu nsum ye de asiesia ahemfie ho na emema no ani age ho Food and Drug Authority agiatum 0544 198043 0544 198043 yekope feminine wash ni bi na yemfa nsisi ahemfie obeba ye pa togbe ahaba keke azigbilibo so nkalu kago ka woni ni togbe ahaba keke yemfa ye yade bia enkoda togbe ahaba keke 0244 484747 0244484747 afijasi akwante pono so bumfa hospital junction gina ho nefra emano na efre togo ba mo obi aba be fa Lawson beverages na dupa bi odi abadwa so no Lawson heba mixture etu yade asepa na Dureman capsules e wodwa so Dureman bitters e wodwa so Lawson ena de aba sansa no amanfo pepa rofo yenkope bi na aponto ne abadin to no nyina no Dureman bitters amanfo twitwa na twitwa o mu twitwa no eboa wo mo pa mema ndi ho adanse se nyoma mu pagya nyoma no etumi ayeyere pa 0242133577 yenkope bi yentwa bi burukutu ya bema nsu ni burukutu no aponto ne abadin to no nyina eboa ema nyoma konkan pa rofo pebigu pa abo na eteso emfaso Food and Drug Authority at the stamp na sisu burukutu no kama pa 0244620294 0244620294 yenko pebi bia de eno ane club bia eno ane club yentwetwa bi wate yempapa bi wate odofo yensin konwa wate ni nyina club bia enye bia ne bia club bia na make for nam de ama de ho ate atesu no de pa oba pemfo asem nkoso unifie nwotwe edu wotwe mfo asem nkoso bia and one club the nation's anchor. Fozi we me radin shiro ni pe bia wotie na emse case ni mamponten hene on. Yes. E wa hene won kwaso. Pe bia wo bia radin shiro na onye okase. Fozi da bia me ka se me abraba amebo ne me nsem twa aduma no me ye na santimem na me ya santini de hye konkono. Enti ohina me hunu se utia santimra no me di watama me nsuro. Yatu wo de yente nkwade ba muntu anamo etesa se beti edi di party mu kurum ha no ni peti beti sikadwa da ho kese eno na mu nyina mo som ene ya memma mo baabi mia mo ntena hwe so oni pe kasa kura gu sikadwa ho fi ha yenya wo hino be pia bontene se mesum sikadwa ntimi bebo sikadwa ho ban na emom nsase na nananom adikan abeko kodina prato ho mo na hunu ntoni anto bi ani no eno na da bi ani pe ko ho me mpesa metesa asem ne ye no kore ndudi mo nko hwehwe mu ansa na ne mo maka na tiamen so me ka kire no play efanka ho sa akasa no mo nyusu biem otian mpi oto na sa se meti me ka ho asem de esa bi asem sini ye frɛ o mo asa aye do bekoko onyai ka nya gasapa se Ghana act no nim ne ka zentrefo ye kasa uni rice otimbe wura mu se ade aye stop nti se unu na me mpekura enemra na tia na bia da fa yesa omumfa ne sa ba se unu no ya omunyai ikobi kura na oti na konya so nim se na mo zentrefo kwa se na ya mubuye the fourth arm of government ye kasa mu pesa ya yenye dai na ye kuro bia hwehwe ye adwuma kura ankasa be sabe tabra to de ka ekọ na police hu zansantre ni asumazi na ekọ anke yen ha no because o hwe na obehu no
na ha na kuro ni atim na niema ye petenti na mo dididi sabe mo afahya mo hiansam dwafo se ye mpromo se da se mu bedi afahye na bibi nko ye na no so ye bo amane ne ye wura ntemfa de ndu yi a eno no ya na ya tamfo amam zeze wo start sa me mpe wasem kura panyina asem ba aso de tumi kanipa no tum me hunu sa na mbo afu pa ndi anumire mampon ne ye bunu ne nkwaso ba bi obi asumdue mu a ne mo mampontene na asumdue mu a ba bi obi a ne mum kakra ye gache ye wura se ye bebe wa ba betiem sa na ti akotoko hene nye sa na o hye na sante nduba na be ye sa wo ye de a wo beko o mpe ne sa wo ho ndi ye be pese ente sa ye ba na ente sa kotoko hene bete no apade ne puma sibla na asumdue aba wonim reason ti o mani pa ba bitina eno onim ne be ya ma ne daache mutiti groma ye wura kra ne nkofo horo na fidie so onu mpoti meti be yi ne ho ano awasa mo soli jinama panina woda no na asante fa ne ntoma pafran ye nye kira asase ni ye de afro bi nsam ye to akomo obi ne wura na asase nyina wo no kra mbran na wuzu osisi obi ato asase enye no kure mamponye ne nye saa mamponten onye saa na ye nkomra etesa ne ye wo no ne ya ba beka na asumdi aba. Okay, abadwafo akasa mi nwuram pii. Pani mon kama komantum yam. Mimpese me wuram pii. Ne mo mema me bofo tena ko. Yes. Mema me bofo tena akoma mponten hene ho. Sa asem sei na asie na na yiwa no. Na de be kire nkoda no. Mpani no ye menkire nkoda. Otomase. Amaka yini baby ya de bekoro efise kuro no obidia kuro no sante hene dia nyamekase ne dia ensase wa santima mu nyina ya tumfo se tutu the second ne dia entimo kama komanto yem amempese me wuram pi mo kama komanto yem 0554931931 0554931931 0548931931. Hello. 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 Can I even ma'am? 0551931931. 0551931931. 0548. Hello. Hello. Pani yetio me brana tia me pa. Lede efisi da masi bi nya da info ade mo afiki eno na ofa afino yintu anamo ewo na yemisa mu na yimpi na se etisa na se etisa ye kan de faso the info di in fact omo die ko mo papa wa so nya de de be se nya so a. Okay, hello. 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 You for back. Hello. Okay, you for friends here na you be ko ho. Asem we be sa atena so biem. Emu aye be firi mu aba no. Da mo be ba no. Na be hu ba bi asem na ye pe no pomasi bre na ye de be fa wate. Mo kama komanto yem. Oyo hempon. Menye sure say obey yasa. Nti muminti na enuma samate. Mo kama komanto yem. Okay. Abrewati. Yeah, sorry akona yana enipa hodo ye na umkoja silas yankasa ye no ne maame na wotwa ne koja no yakopon koso a enhiramu na de mohwere ye bia won hyem wana mo silas wodamase na odoso me mu nso amama reho sem anwumre ya ne papa je mo anwumre ya Benis okode ye kwe jewa ono so ahwe ne papa nti ba bi owo bia no nso yakopon ejeche ne re emfa emaye de wakoma to ye mo ate bibia be ye fine of also be ma opa Asem Mpe Nipa dwumadie for wadaro mafra ye may 0243 585878 0243 585878 and 0552 094593 0552
095593 Brena Yebe ye for happy birthday ma Mr. Michael Donko school fees and a ye friend no patrada na mo school fees di na betumene so oba na dashi why so was some trinity but happy birthday to you why oba kono for so no na school fees na school fees na say emfa happy birthday emfa emane raden koso a enye wadom emro so school fees odo papa yente ne pa yankwatente ahoden abusu wo mu no e na wo sre free trade ampon ba say yadom ho e de ama wo raden koso anya okese ofo so be ma yenko okay na watwi dotiye ekoso e wa santemampon nana takura mampon hene chiame odafom nikwe chaka ne wofano no na atiku atakura ne wofano no eno nti yawada nko na memene da so no oye brempon yakwa yi wo asantemampon dodo no a efren tusue afina na yiyo no aduru ho nti aburuchirefo na papa o na watwe na oba pani mere asamwa enso edafom adwo prachum na ne maame no adwo prachum classmate no sister mama me no na tola na asamwa yakase ebobodin no andaje bebo he Oforisuo Aboagye na brebe ma ye de Asem Mpe Nipa dwumadie asi mene mapamfo yakram yeko